Anoni ayaja tum vital milk no abusuan pebi na efa kobo wabusuan ho ban. Ade ba akon hwehwemu adana di se ade yade bre ni padua ne pa. Nneoma ahodo ayenom edi ko ni padua ne mu. Enu nti na se wunya aduane bi na wudi na obepa anoni bi de agusu de a ye kanfo vital milk anoni no de amawo. Wonom ana mfinhye aduonu ni wo bo man ga na yima yente wo ho asem. Na anoni a wode aba adwaman so nyina so eho te kala bi animu kafe nsem bia enso enka ho eno na boa mofra mo won we de ye fe na ebio esanso ebie wana dwunu mu na wosua de aneoma nyina konkan we panyine so num bia eyeye eyaduane mapa onom aneoma nyina konkan wo vital milk choco sanso na vital milk banana obenya strawberry ni nie soya milk drink odi ni nyina bia ba adwaman so na nwanu nu ahodo na ahye mu ma calcium wom omega 3 6 and 9 ni nyina bi ewa anu ni mu ase wunya bi na ono mo a eneoma ekonkan Numaya da Roma ne boso sinema ensema hodro ni nyina de akenkan de amamosamfo ofa John entwi bosia kolabo asomfonum no yemienu din mami ajwa nyanta tando menin abrewa ba kofichumasi afika se no emu ensam eni Asem Beba Dabi Asem na nyaba ne senti ensama hodro ayaboaboa no yatodi Asem Beba Dabi kase no enedwo ye hye ensam no asem ebeto dwanse krachi bia ni din edi enokusi Evia wanya no eye aduanan enso eyade a wono ankasa ne ho kani a wone ne te wo ba Julieta wone ne to kwa achewa wadede no a eni amakwa achewa akwa kopiemu ewo afuom no mo ekwa afuom no obi nim entokwa kopiemu ewo afuom ho ana obi nim akasakasa hyase ansakra no odede no a edi ni kopiem ewo afuom ho a beto dwa se wakwa kokun wono ankasa ne ho kani ewo afuom na asem no ebeto dwa no eba se okopiemu ewo achemoda ho na arehosemi esi ye atwem egwafo eho na arehosem no esi potepa na asem no ebeto dwa no na enkrofo bebre no aka se aso bema ene wo baatie na wobinim de beba na wo mobekwa afuom kokwa afuom eyala wo mokokoko ase akwakoya adwuma na bema bewia ne ho akwakokun oba na kokwa afuom de na se emu akwakoya werompa aka ho ebi ema ebeto dwa saposifo kra akwakofa enoki aposifo akire na aposifo akire no na ene yeda so de ye no de aba beto dwa ne se wokun ne yiri wie ya wo dwa ne kwote ya aposifo duedue mu akwache no no wono so akwakowu a ade enya wakwakowu aposifo ensem ene ebisa se aposifo akwache no de a ene na ba ne sen ene obi a waku ne yire na aposifo beba befa no na wono so wafiri mu Yama ni boni sa kwade samwo edi ensem ya chi abusua ne esi ye nyina da moma yentie bi Se wodi wani kiremu ewo achimadwafo ya eben achimoda ewo achimansa mansini mu ewo puye mantemu a arewosem a efiro eba ene se owura bi a ne din ene Enoch Kusi enyamfinhia no aduanan so 47 years wato anananom enso ewo nhia do ewa bra wono ekopiem ewo apoisifo akache na ni nyina ene se maami a ne din ene Esther Amoa enso eye odansini ewa semu amede atudwan mu ene wone nsentwefo edin komo akyere se sa Enoch Kusi ya wonyamfihia ne aduanan enso yi enso eje ne yire ya ne din ene Juliet kwachewa dodo na efre no ama kwachewa enso enyamfihia no aduonum enso enkwafri ne nsem ya na akoye arewesem enso yepa na de eba ya owura Enoch Kusi enso eje ne yire Juliet kwachewa enkwa efini nsem enyina ene hye aware moment me nwase kakra enso ena ema na homene so ewo wonom entemo ena enam so ema oba ya ne din ene Juliet kwachewa anase ama kwachewa yi eye se enka opese ne kunu ya ne din ene Enoch Kusi enso efree wonom abushafi ya womo ete no ekakra se de be ya womo ntam eti kakra wosusi se eno beboa ama odo enso etimi asa aba womo ntam na omo asa aba be ka bomu eno ena Enoch Kusi ante ne ho ase a enam so ema wono ekire se ene saa na ne hukani anase ne yiri eka dia na esese kokofu ya womo aye no
ɔno nso ɛmkyɛm na wɔnye ne kyɛfa ɛmfa ɛnkɔ ɛna afei aboboyaa ɛyɛ tricycle yi bi no ɔno nso no ɔpɛ ne kyɛfa nso ɛwɔ mu na sɛ ɛkwan a wɔbɛfa so akyɛ abobo no yaa mu no mu deɛ atiefoɔ yɛnim na mmom no ɔbaa yi nso gye nsɛm a ne kunu de to n'anim nyinaa ato mu ɛma wɔhyɛ sɛ ɛneɛ saa deɛ a na kookoofu a wɔnom nso adɔ no wɔno nso ɛma no emu 2.5 acres sɛdeɛ yɛka no no yɛ a ɛno nso ɔgyaa mu de maa ne kunu no ɛno ɛna anyɛ bɛma no dɛ ɛna wɔyɛ sɛ daabi yɛayɛ kookoofuo na sɛ 2.5 acres pɛ ɛna ade ma me deɛ daabi ade nti na ɛwɔ sɛ wosisi me saa ɛno ne nam so a wɔno anya ne ho nteaseɛ ɛma maame yɛ a ne din ne Esther Amoa yɛ a ɔno nso nkra yɛn sɛ ɛka no ɛne sɛ wɔno ɛyɛ sewa de ma Juliet Kwakyewa yi na wɔne nsɛmtwerɛfoɔ ɛdi nkɔmmɔ no ɛde twidwa akyerɛ sɛ bɛrima no nte ne ho ase saa no ɛberɛ bi du yi a ɔbaa yi nso ne wɔnom ɛba yɛ a wɔnya mfinhyia no 13 years nso ɛkɔ afuom hɔ ɛma owura kusi ɛtoa a wɔnom afuom hɔ a wɔno ɛkɔdii saa anyambra nsɛm yi de tia ne yere yi ɛma wɔto anananom ɛwɔ nseɛ do ɛberɛ a ne ba no ɛhu sɛ saa anammɔn yi ɛna ɔpapa atuo no wɔdwaneyɛ ɛkɔpɛ baabi bɔ ne ho adwa a ɔbaa fie bɛbɔ amanneɛ sɛ deɛ ɔpapa aba afuom a abɛyɛ de atia ɔmaame nso ɛnie na ɛno ɛnam so ɛma owura kusi ɛte saa no wankɔ efie ebiem koraa enso ekope baabi ebo no adwa wa afuom hɔ a na 26 April ya enen nansen ya etwa mu ya yi ɛna owura ya ne di ani kusi enkra yensa eka ne se wɔno ankasa esi mu pampampampan enso ɛkɔ wɔnom a wɔn ɛyɛ afuo ɛyɛ abefuo ebi ɛhɔ no mo ɛbra otim sɛ hɔ ɛna kɔbɔ ne ho adwa na ohu wɔnom na ɔno ankasa kɔ no ka kyerɛ mo sɛ mia na medi me yire awu na mahyɛ aha ɛna dodo nie ya menkɔ fie enti no wɔn enso ɛte saa no wɔn ɛyɛ sɛ daabi ɛne wɔn bɛboa na wɔn abɔ ne ho ban sɛ de bɛyɛ a kuromɔfo ɛmɛto nhyɛ no so na wɔn enso ɛnye ne kra ɛmfiri ne nsam ɛne ne nam so a wɔn enso edi n'akyi nkakra enso ɛde ne kopie mu ɛwɔ akyem ɔdan ɔfo ase police command enso anim anase police station a ɛhɔ nom wɔn enso ɛkɔma owura yi enso kɔtwere no asɛm a apolisifoɔ enso ɛde wɔn ɛhyɛ na kache na esanse na owura yi ɛkɔm ade no na dodo a wodi no enwura mu ho nyinaa no nti no na wayɛ mmerɛ yie paa ɛno ɛyɛ nsɛm a maame Esther Amoa enso ɛde to nsɛmtwerɛfoɔ anim ɔkyerɛ sɛ na wayɛ mmerɛ yie paa ɛno ne nam so a ɛno ada ɛyɛ ɛno akwasi ɛyɛ 27th April no owura ne din ɛne ɛnam so a wɔto nananom ɛwɔ nseɛ do a abɛrɛ wesɛm a ɛno nso asi ɛwɔ apuye mantam enti ne saa bere a mano kasa yi die owura no apolisifoɔ ɛyɛ nhyehyɛ bia sɛ de bɛyɛ a wɔn ɛbɛboa na namu no wɔn nso akɔakɔpɛ no Krobea na abusuafoɔ ɛho anamo a wɔn betu ɛde afa wɔn ti wei ɛyɛ awerɛhosɛm a ɛno nso efi apuye mantam ɛba ɛne ɛwie a yɛde ɛma yɛtiefoɔ Abusiama ni boni sa kwade asem wala rahosem a asi achim egwafo ene odi emu amane asumi ye konkran la pass dwom eno ade ne beto dwa se ejabrani bi atodwa ni mu a store ba ko a eja no eto mu wono oton best spread ahodo ena afei curtains sane oman ana wonom eton wo store ni mu a eja to mu ne na enya asem ketwa kra wohwe best spread ene curtains eja to mu ana kyese ebehye pa na eno na ka hu bi store ra wo hunu sane eja ni damwo na efranam na wohwe sika twitwiri die ya wode akofa neoma abehye store ni mu a wo gina honom tem abaibosiao de tosomiensa din wabu ahwe eno ka hu bi momo ede ne kopie mu La Paz Community Hospital ya apomdi adwumafo egina no so a wo pre ne nkwa na ne maame suto wrai o maame ankasa wo no woni nsantwerefo abon komodi nsem wei ato yanim any towels. Na me ba no so pon beshi, any curtains. Na me ba me nana ba ko wo fom ha. O se o ye ko. Preocupa no se ma eja nana eja to so eja to ho. Enti me hu se ja na e ba. Ti na me diem le ka call fa service. Ba bia o mo won. Se me ko from se me du ho nya si o ma di kan aba. Eno ano. Na me bia ma she Ghana to. 2-3 mu ha ne sati. Na mami kase achiri no ebre jani to mu abelempe National Fire Ghana National Fire Service ne fa e wo honom wonom anya mpanimfo frɛ wonom oba ebeye do betimi bia de bo adum no
na panyimpa ono ana ye operations officer edema belimpi Ghana National Fire Service no ADO1 Emmanuel Akweti wona santwerefo bon komo na wo kyerɛ jano bra wo bae na ano den pa nanso wo ye de obetumi bia de boa ya antre anko store afofra na ewo ho no mu na ni nyina mu de nam so kɔfo agane ba ye de wo huni na wo hwɛ ne mu sa baba wa store ne dia no ne ho bɛyɛ ne den kakra na afi waton sa afrɛ no ɛwɔ mo office na waba na wo mo ne nkomodie mu no ebia obetumi ahuna de cropote nam so ekɔfo agya no ɛbaaye ADO1 Emmanuel Akote 14:20 hours, our station, which is Abelenkpe Fire Station, was dispatched to La Paz for a fire call. When we came, we realized that fire was well alight, so we have to call for assistance. We called for assistance and they from headquarters. So headquarters also came to augment the situation, support us with water, and we all try to bring everything under control. Investigation is underway. Our men are still there conducting the investigation. So appropriately, the owner will come to our station for the reports. Near training can ye ADO1 Emmanuel Akwete. Na boko ene nensansam no aka ho ebi masabre ya yekasai. Swafo a wono ena ehwe efisem eho ensam so Alhaji Mutaka Mubarak ede enkrata aba ya wo kyeremu ese wokɔ Upper Easter Regional Security Council no ene empanyufo wone wonom atena se masabre curfew a yede yensa eto won so bra won beda ene ebra won mo ebeso de no binduri sabre ya yekasai no won mo ahyehye eniama foforo ede aba na wode enkrata yi eba ya wo kyerɛ se krata ya wode ba ye ya ehyase enura kwasie no wamo etwere ma de hye bia wo binduli ene ni ntwa so nyina da ehunu se ene no wo dade a ene na anwumre no nsia wo be sode a anopa no nsia ansa ena obetumi asode ebiem ade ba kwa wa no de wom de om nsa to so kra ene abobo ya pragia ni moto no wo bia be se wo de seme ha na wo de nam ha de nam ha nyina no eya ade a aposifo echewu a wamo ebemu aso ya hyepa wamo kyerɛ se de omo de egu akwan mu titru eni motorbikes ne tricycles ahodo a ekwa no de ya de total ban na atosue eye ade bia ni nyina wo mo pese komu ye ene adwobrɛw eba binduri ne ntwia so bɔkon sensemi ba ye da biara yati asem foforo aposifo mo ti moto so ne ye je ne ekum bi ne ye weni ye niama bi enti sa motorbike ne na bobo ya ne tricycle ne sa niama ne de disi ade total kora woni ho kwan se ubeyi free ha na de besene ha na wo de nam ha na de nam ha eya de anya de a wo mbe soso ebie mo de atodwa emre bi ya ba ye ya ntokwa mu henya yese wo binduri ne ntwia so a se ye tuo akode akande ene niama bi a wo be ya ebe kyerɛ sa wo de ntokwa ana hoye ba de aposifo kyewa ene na ne aban no ensam asem obi wo hokora wo mo de tudwa se ene fugui wo sha no de niama na hyehye mu sa ni nyina no emre ya wo mo de abai ebra se wo nia wo nya ho kwa akora no akwa akɔhye bi mpo titru ne mema no na ade niama akwa akɔhye kanakana no akwa akɔyi ne be wiase ede ntokwa ne hoye aba interior minister man triple M ede atodwa wo kyerɛ mu ese motorbike no wutu abobo ya wutu ene pragia ne de ene emao emembo wamo de omonsato ni nyina so a wamo mpeso mbehu se obi a etwi bi enam hasene ha wonia ye kyew se emre ya wamo de abai wabuso ebo ho a na sa wo mpese komu ye bebanti emra ebetwe wasom ewo ya tuansem ne so na ye kɔ ofin so ena no wukwa de atwa mu na beto odwa se akromfo awremfo ato ahye bus bi so kowi ase bus conductor abrante wonya mfirihyia aduonu miensa 23 wonom agene nkwa e de afiri ne nsa na ensem no beto odwa no adihye bi e wo offense south kropon mu e de ensem ahodo pinatu odwa na wo kyerɛ se won bambo ho ensem de e wo fompa e wo empotem honom a e da bia won beda asɔre yam hyehyɛ kɛse e na e da won so eno na aka hu bi ene dai Ghana Police Service no de krata ba bonti a wo kyerɛ se wonom de hyehyɛ mapa agu apono so wo mo behwɛ no ma yere bambɔ nsɛm mu e wo offense south ene ne mpotem a
wonom kyerɛ sɛ sɛ akwantempo ahodoɔ so ya ɛfa ofin so ne mpɔtɛmo hɔ no mo de checkpoint ahodoɔ mo de ba saa nso na police patrols ahodoɔ wonom ɛbɛma polisifoɔ abɔ mpɛmpɛ wɔ mpɔtɛmo hɔ no mo nyinaa boa ama wɔn bambɔ ho nsɛm akɔyie na ne nyinaa mu na wɔkyerɛ sɛ mmeranteɛ anase nipa bɔnfo a wɔn ɛkɔgye abrante a wɔnya mfinhyia aduonu mmiɛnsa baskon na tankwa adi firi ne nsa no obi a wɔte wɔn ho mpopoyɛ wɔbɛtumi ayɛ polisifoɔ asutire na aka ho bi aboa ama wɔn ma paw saafoɔ no na wɔde wɔgyina mmerɛ n'anim ama mmera no ɛne wɔn adi na yɛnkɔnkɔ wie kaseɛbɔ no ɛwɔ Karachi East na oti mantamu ɛhɔ ɛna yakwa akɔduru ɛhɔ ɛna ababa bɛto dwasa sabre aposifoɔ ɛnsa aka enipa mienu ebia yehu ne sɛ ɛwudie bi a ɛkɔ so ɛwɔ mantamu hɔ no saa enkrofui wɔnom anim ho bi Katanga district ɛhɔ ɛna yɛkas ɛde afa ho ebeto dwasa owura bi a yesusu sɛ ɛgya wɔhwɛ ni nantwie soɔ ɛwɔ hɔ enkrofui akɔdi nawu na deɛ wodi kan no ne din ɛde Solomon na deɛ odi hɔ nso ne din ɛde Lucas kwasi Lucas no 22 years na Solo nso wanya 24 years saa enkrofo yi aka abom ɛma papa panyina agya wɔnyɛ ne nantwie ɛwɔ mpɛhwea ne so no wɔmo akɔdi nawu na aposifo a ɛwɔ hɔ wabra wɔmo ɛne ensamtwerɛfo edi nkɔmɔ no ɛna wɔmo ɛde ɛtu dwase epoda na ɛtɔ so aduonu ɛnan ɛwɔ afeweyɛ mu no ɛna ebeto dwase wɔmo tehyɛ papa no so wabra gya wɔne deɛ wɔne nnemwa wɔmo ne nanam kwan ho a wɔmo maduane adi a ɛnom tetete papa ya agya wɔmo ɛto hyɛ ne so a wɔmo gye ne kra ɛde firi ne nsam kuro no ɛne awudie enti no wɔmo wieye no wɔmo adwane yɛ ɛma adehye bi adawroma eduedue mu a ɛma wɔmo epagya papa yi wɔmo di na wei ɛne ne kopie mu ɛwɔ Rara Government Hospital ɛhɔ ɛna doctorfoɔ bɛka se wɔmo sɛ de nkrɔfoɔ ne to hyɛ ne so dwa mo nsa keka no no a na so wɔmo de ne ba ya nkyɛ bi a ɛna wɔwuye ɛwɔ hɔ ɛno ɛka ho ebi ɛma aboafoɔ bi ɛbo aposifoɔ ɛmo wɔmo duedue mu a baabi a wɔmo ɛkɔbutu yɛse wɔmo akɔkɔtɛ no yɛkɔkye wɔnom afiri hɔnom ama sabre ya yɛkasɛn asɛm no akɔpie mu ɛwɔ aposifoɔ ensam a wɔmo edi akyire na animanim ya yaboaboa ma no na wɔmo aka ho bi na nipa firi mu deɛ bɛkɔpie mu ɛwɔ aseni bia deɛ kɔɔto dan ho asɛm bɛka biada ɛwɔ awerɛhusɛm hu no yɛtumi ɛde ababa bɛsom enti Katanga district no emu ɛwɔ otimantamu ɛna awerɛhusɛm efiri ɛba yɛ ɛnɛ awie ɛwɛ yɛgyina wei so na ensɛm ahodoɔ ɛboaboa no yɛde brɛ mo sɛ kaseɛ ne nyina da yɛde asi ɛwɔ hasamfoɔ ɔfa John ntwi bo si akolabo na bedi akyire yɛ nana kwadwo apia sanso ɛna kwame gyeni boate professor kokoto sakɔdeɛ samo eno ba afia aboadwoa papilo ka ho no koyɛ na betra mfidie n'akyi chinchim ne mfu mama sinema ne mozi adama Facebook ne so unsu nya bi ɛhwɛyɛ enuanom na wie die yɛyɛ mienum din Mami ajwa nyanta tando meaning abrewaba kofichu mesi kasia na si yentwa ye ho si mamra ye ba na Krobea Asante ne na pamfo Asem Beba Dabi dwumadie etwa so Asem Beba Dabi apomode mapade eno ane hepa plus mixture apomode mapade eno ane hepa plus mixture Unia, Pavi, and a black smokes, Mr. No, malaria dronana. Annie, say an answer. Who be the same wife, you know, you're tested positive. I no bieno. Says a cool malaria morning, you know. I'm in negative. Adia, 1 hour, Hepa plus mixano, and what do you swabba? I was so immune system, a strong debia. Anti Pavi, a support to immune system no. Not plus mox no so, to malaria no good. Malaria symptoms, at a say, at paye, I fear, one more tour, and 1 meranomsa. Achakura 4 days, not Pavi, and the plasmox mixer, 1 nominal, 2 malaria and asakura. And yes, I diaco doctor. For 0542 778572 and 0542 807907. My dear Grady Pa Pavi Plasmox and Hepa Plus Nina. A pen for about or more manufo and Quada when you fear to me. Our pharmacist and her bar shop. FDA aje dweden kratwe atum. Hey,
Opani, Mashusha watch, sir. Perfect series books here. Oh, mammy, go to be mammy man. Oh, Jajai. Abua Wamo say what to making kind kama. What cabro for? Wow. Nankunta walk ready. A Jajai. Wonderful. Miss Ghana for GIJ Perfect series. At 2 months, dear. Jai, no, dear, nim D4 and a chair of woman Pia. Our crutch, nursery, any KG, books BAB, and our science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing, OWAP, Nina, a free basic 1, equals basic 6, English, a free basic 1, equals junior high school, near Band combined store, or English, nom, and maths, nom, may say, books be anywhere, perfect series, any B, Nagias, any Naka, and so I'm a prover into a batter Pian Kotobi Maneba. And that's already, so could be crab to me. I could chew Akoton, how many students? Now, and look at the what table one to say, she almost has a mock exams, terminal exams, and a midterm exams at the Master Kuswa, a here one more, at to phone call Putuaja station, and crying down so mine. First up, and your mom by beer, your tonto books beer from 0243 299938 and a 0540 755 465. Perfect series. Your worst future is secured. Apomode Mapade, and one Hepa Plus Mixture. Pavi Plus Mox, Hepa Plus Mixture, and 2 malaria and asakura. Sweet darling, my beautiful baby. Hepa Plus Mixture, ye busia ya no mama hodia ba. Busumi pini, mentia siemedo. Tie, Hepa Plus Mixture, and your juma ebe ye woni peduen mono. Afia kra na ebe ye onwanwa mo. Eduro ye ma general well-being. Ebusua pom mudin hia me yie, esne bibia. Entimi manom pefia ha. She, we Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye also we Hepa Plus wife. Na abano. Hepa Plus mixer. Ma je dure di pa. Pavi Plus Mox. And na Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada woni mfie du yenu nka ho. Our pharmacist na heba shop. Etufo mfre 0542 778 572 and 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. MDRG edweden kra so ya. Odofo, mama mi se wasem bi o. Da ben na ope brese. Okohwe onipadua mu. Se je onipadua na kwa na ho odin sitie. Obrabo, osa, cholesterol anasade dudu ewo mu, o blood group, o genotype. So ye AA, AS, ana SC, Sabre, may comfort by grace. Medical Center the amount say enhwemu bia bramien chen ma yen hwemao ka kra ye de kwa ye de bampo ebra no ye de kofi tem kwese bibia de ye na ye nipadua ye de ne kode ne ba bomotia se obehwehwemu ententem na bibi siewu a ye hu ne ntem ye timi asra no by grace Medical Center ewo Kumasi Breman DVL ne nchen pe ose kwadwo area wa bibia ni amienkasa 0244 97 68 05 Bio 0244 97 68 05. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakune bete, Onua, Ori abe, Akusie, Ati, Quantum pon mo, Sir Orni, Marika, na o, Okokodoro. Asem Beba Dabi yo, Yesu woha, Yanbisa Peter, Oteka Asem Beba Dabi woha, Wuko tie, Hefa piao. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakune bete, Onua, Ori abe, Akusie, Ati, Quantum pon mo, Sir Orni, Marika, na o, Okokodoro. Asem Beba Dabi yo, Yesu woha, Yanbisa Peter, Oteka Asem Beba Dabi woha, Wuko tie, Hefa piao. Adonu mubuhura, aye yemi na sienkam. Ise nyuma obia ni nyuma, nyuma ne doso. Nanso, di odi amanipa no, eno na wede, ohweso edidigi. Otek nyame ma won nyuma no, enkoso.
openia wo pie adwuma no enko so nyinkyere enko so abawo enko so enkankan ko mantie no omo ye madwuma no wo mu nyina da papa mo won ahoɔden yo mo dia ene se ame no kasa no pai enkwa na wo dia ma me wo dia asɛm ye wo so wo dia sene ya metumi ate atɔ obrane ho hwe bi but ya sɛde na ade akyɛ na ade asɔ bi bebi nso wo mo so na ni asɛm wa adini wo mo kwani mu kura na eyi tuo ma ase kan enwo no tuturo nso omo mpaaba omo da so gusua ye waduma na papa wo die ne kyense ye kan sɛ ayi ni na ase nkam bo wo mu nyina ho ban e bibia ye tia ehumɔborɔfoɔ enyanka papa wayi bi oteki mo nyinkyere ne duma ne ntumpɔn na ɔmo nso mfa abotire ɔdɔ nsɛm a ya na ɔmo tika ɛyɛ futu sɛm ayɛ no ne ya na ya ne kyerɛ sɛ ɔmo gu anim ase nyɛ saa na ɔmo teɛ ɔmo ka sɛ adwuma na ɔmo yɛ no mmra wɔn wɔn mu obi anim ase ne mo yɛ wiɔ kata yɛ na ya na ɔmo papa nka wɔn ho efiri saa abere do nhwiri kɔpem bra wɔde obiara bɛkɔ na wɔde ne baba bɛtena se a sɛ de bɛyɛ a ɔmo bɛhiesie na biribi atɔ yɛ no awurade wɔn ahoɔden no tumi no ɛnhyɛ wɔn ma nya kokoduro ɛmfa nya kɔpem bra wa wobɛpie wɔ ne mu nyɛ mo adom ne nti amen amen. Krobea, good afternoon. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Krobea, Yamishiro, Yamima Wininche, Yankupo Wininche, Yamima was a 49 inch. Krobea, Miraho. And Yami Yumaya say, Yami Yumaya say, Pepoy. She program we are moving a V. For a branch ADA. She papa no number be a watching my 30 million diamano. Me say why na bit my yesa. Why na bit my BB to say. Nina I could be a why woo. O papa woo ye a homobro, Nina ma woo ye. And nona. I told be a commercial. I'm away to say. Can they why? Me a menu cause me nibu. Miraho. My swear ye my tinny swear ye na meno casay. It the me catching from your shiro. You mean shiro ya mean to wunkum. Enjoy ye da. Papa ya de wuye na da obakasa wa breno wa hwe asada no wa wie baba nse faso bi ama ntimi srew enkase ma breda kosoye nyame be hiraw mitie obi biara wo studium ho nyame hiraw wate assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh mini sala papa me kasa fira nyaso baba Mami ado Who fie say? So yes. What did I say? Form 1. A dear na koso wo wone papa ntem ka bibie wo mfa kyerɛ na yɛmmoa why 2022 ena them because of me suwa mono me koi na ntimi ambante me ba ame me kasakasa den na ko bin tani tani pakona pakwa ntemu hono mno sate sadien Sema niyo dia kwa kodana mitidedi. Na ofasite tintina mekan mitidedi na sade no se sade o hema se sema side afa. Ena mende ni yegi we na masefo no se me masiafo. Na se masefo no he sade a onye me da ahwese ampa na se pa. The all show us in our M4 and so no what that is no crescent will be no other. And now if you say that I number 11 and the coso or no shot you say me like at all yeah or for soon on me yes I did say I did no by I said me wa yes I didn't mean say yeah say in a bay na me do for so many yes I did. Okay, and your force or no not why in the woofy. Me woofy na that time me ma me bo me ya baba penny so no so question it's not coming on one me me na me sugu me the fit one no start say sad na bu akwan put me bomb soon me the me please they say do be bomb me with me bomb soon California no bomb soon me ni bu ho but OTEC 102.9 FM. no way it's my move on ma
That's the me baba to mami no ka tell me say man can't you bia say we do some do ko sia kwa po say me something din sia sana man kan nya no kola kesa say me kan na dwuma ba bo no na nani ma guase ni o kan tin de be kan dia na ma eji aja na me shira Amen. me da bo dia se on a boy asida to so mienu akoma mu mpanyimfo ne wa bejafo de to so miensa enkoma tiefo no se me da tiefo no nso ase okay me fa akonya yeso aka kira me nuanu a mu ba ne se ukwa awale abisa kwa misa na se ukomu a Asem Beba Dabi ukwa awale bisa na ye nyinkyerɛ se wa misa nyame a na nyame anyi ankyerɛ se oba we na ye wodia na se uhwɛ ne tu ane ne nofo na nanim han na se wodi akyire a Asem Beba Dabi enti wo mu hweye se obi kwa awale a o misa Nyankopɔn se woni Nyankopɔn na se busum na wosum a se ukɔ awale a bisa obusum a wosum no na onyi nkyerɛ se oba na awukɔ kɔwale no se ni se ayema fa anyema wa na wajai Abraham ka kyerɛ na ko ane se onko hwehwɛ awere bla no ma ni ba Isaac no obompai na otumfo Nyankopɔn kyerɛ no oba pa o se ware ma Isaac na Isaac anya ayere pa one ne tina good timi da radio ase yes ya dase me chantro antu mere so me kutuo me ba oba nanim ya misa ne se man kutuo nanim a ori ni sa bo me sa yem se ori madwuma ma me so ante free honum no me ba oda de na me iri ye no aye papa me kan hada o mere ay great mere kasa daem udani apanya me dani wo watch udani apanya me dani wo watch ahomachi 5 na mere akochi apanya of na dem abekyere me our inside ya mi sa no ahomachi u apanya me se machi no ani enti miama bia mere ye wo fie ho no anu odin me de ne maka se oye na se mebu anjo wo na oye ni falifo na me de asem na betu wonim se frɛ no na tunufu na de oye no onya ya osimi ye konkonsani Ernestina papa do you respect your husband me bunu na fe de na aba adekura ma ebu emba mu ne se wa wale me woni me abrasi fie wodi dai na hanya ama bla ne so yedi ama wodi dai na ama bla no ama mbisa o se ha me ne yesa ama wodi dai na rent na o ka kire me se wo so antinam na tam so na wa ye de na wakọ 3 rooms mi hu na 1 room na osi ye wudia 1 room na osi 1 hu na asam waka me bro bi na esi 3 rooms no Ernestina entano o ka kire ukunu so o mekoto anim na wo mfa na adwuma ma no papa adekura me ka asa no o bla no me bua no pa cha me bua no pa enti obekoto anim okoto ye o ma ne trene nsa e na aka asa wo de na adwuma ma no die enti na wo ka asa me bua no pa na adwuma no honom no yakogidi yedi yakọ honom no na adwuma no honom no onya adwuma bia bema no okofa ne ma ne beduru ye no me kunu dwuma sai ye me na me koso me eba ma yedidi ama me kire no asore na okoye no awo apaaso ama omudi ne yampa ebo kakra ama sisi onye adwuma kakra ente se me da na bibi eba me ma dwuma mitime kire no me kunu fa nche na aboba na fa kopitugu ayi no me kire na me kunu onye adwuma me se free ya munyina tia paasofo nyina mu tia me bua me kunu obua no pan ben so na adwuma se ya na wa ye dai se me hu bebi a mitime kire ne se da ya de we me da bibi ba se menya aduwa mitimi ya kwa ya ho ade o ma me bodia wa bra o mpene so o mpena wa de no so 102.9 FM Asem Beba Dabi
Okay. And now we are affording at this year, or the man come nyame, ne din ena aye nka. And that day, or the man come nyame, ne din ena nasye, and come for them tuntum nyina no, yadema. Are affording at this year, and ne eye dwada. Asedan keru adi nyankropon se wode ene dwei asan afem yembio. Ene eye bosome nan ne da etoso aduonu nwotwe. Mfimpinu ne aduonu num ene ewi. Awiai yasan hia bio na ne dai ye ba besom. Awiai dwumadi a yedie Asem Beba Dabi dwumadi ye kan de kiradofo atiefo ne adehye se ye de sua de. Ebrekro na mu de kire yen ho nso ade enu nti enawiai se ye hia ye ba besua de na afei ya kire yen ho nso ade enadwei hyane nso se dwumadie oba yen social media handles ne so a ye stream show no live na de obeye nie oba Facebook ne so ana YouTube ne so a hwehwe Otek 102.9 FM hwehwe Otek 102.9 FM na wo hwehwe na se wuhuna anuanom ne adofo dwumadie no obehye ma wunuanom nya disuane ade kire dwumadie bintie na wonya binso nhwe ebrekro na amuo no o comment biara wo no o de beto yen comment section ho e wo de ye stream live no ase ye beje ye bekan no kama e wo afidie yi so amu bia te wonka na wo de ba no na wo se hye na fe u follow yen live no na wo like e no beboa wo da biara da ye be hia se no e be notify wo na wonso atumi awuram na ye nyina ya kan bo masua de na ya kyere yen ho nso ade na wie ye wo Be Love Radio for Spain na mo amo monitor yen e wo Be Love Radio so nyina no Nyankopon hyira mo ye wo GN Radio uko United Kingdom ni mu a ye wo Patmark Radio Abawa Radio Amansan FM Brainy Radio na Sahara Radio onum nyina wo UK man ni mu na wie wonum nso abade mu abiebiem ye adwumadie no etwagu ye wo Kings Radio ni TV e wo Paris France abuchiman ni mu ye wo Dache Hima Radio wo Denmark ye wo Rakus FM e wo Belgium and ye wo Sky FM e wo Columbus Ohio United States of America abuchiman ni mu na wie wonum nyina nso abade mu wa biebiem ye adwumadie no etwagu mede de Krobea Nana Yaw Asante awiai oji amanie enedai apese makana nanie enedai Krobea jata mene mapamfo ye ne wahia ya ye ba besom enedai ewo afidikasie yi so awiai obade ya chiame akwa bebro ya eja akra umpom te sai Nyankopon adom ho ye pa na aso so adom krona me so me ho den ene eye dwoada ya senhia bio na yehia seya na yese ya adesua ene adekere enti ene wie ya ye ne yetiefo ne yadofo nyina ahia no ye ba besua de na ya kire ye hunso ade yeah very good very good eja kwa be ho te say na adomra na doroma na dwoada wasande adom menso very good ena wi adofo mapamfo ena wate wonka no na yehia seya ya no ahye ne nso se ensem hodo a ye de na mu nyina no wadwenkyere ho hia nti ena ya yeka se uwura mu a na onso wahye now the comment enso aba na ena wi asentietia ena adofo ne adehye etie enhye ne nso ewiase abrabo yi mu se entro lies ede nipam pimpim eba bihia de ebeye bia no nokore ebetete se nipa dodo a betwa hia wo nyina muntie se ye de ntro efre nipa dom emedom no nyina ba behia nokore mesemo se sa nokore ba ko bia ebepie ewo dom dodo a entro de won mo aba ni nyina no de ebeye bia no ebehwete won enti enei hwentro a wutwa yie
enipa dodo a oden tro no efre won kyerɛ sɛ dabi nokure bepie ɛma sɛ nipa dodo no ɔno mu nyinaa ntɛm ahwete Krobea asɛm nie wadwen ba mfantuni hofo na ɔmfa nkɔ adwendwen mu ɔwɔ ade akyia me akra good monica sa yɛna nyame ase na yɛnkyia yɛtiefuo nyinaa akra Krobea Asante kɔtɔkɔ sɛ wobɛtwa nkontompo na wahurihuri deɛ ɛne ɛnka ka nokorɛ ne gyina hɔ nomo ɛnokorɛ ɛnso yɛ baako pɛ na nkontompo deɛ ɛdɔɔso paa ɛna wotwa nkontompo baako a na wasiesie wɔn ho sɛ wobɛtwa nkontompo no maako ɛnkono ɛde akata baako pɛ no ɛso enti ewiase a yɛwei sɛ nea wotwa nkontompo no da bia wonya asɛm foforɔ ka da bia wɔsesa ne kɛtrɛma enti ɛne nea wokan ɛyɛ adekorɔ ɛfiri sɛ nokorɛ deɛ mese entronti ne da bia wogya ne sɛ wɔn kan kora asɛm korɔ na wɔno akora apena ne wahyehyɛ ne sɛ anansɛm asɛ nwom kora no bibi foforɔ ɛbɛsa abɛfrɛm da bia bibi foforɔ ba bɛsa abɛfrɛm firi sɛ da bia obɛnya asɛm foforɔ a wɔhu ne sɛ ɔdeɛ no ka ho a ɛbɛyɛ dɛ akyɛn ne a ɛdi nkan no nti berɛ bia no na asɛm no ayɛ tententen na ayɛ bebrebe nti sɛ ɛbɛtumi di a ɛnokorɛ deɛ ɛyɛ baako pɛ ɛndeɛ woka da bia wonim sɛ yɛnoa nti da bia ɛnoa ɛna wobɛka nti ɛyɛ sɛ wobɛka nokorɛ ɛkyɛn sɛ wobɛtwa nkontompo akora wei ɛnam de ka wo deɛ ho meda ase eburu ɛna wia yi adɔfo ne ade hye yɛwɔ nkɔbɔbɔ na sɛbe wɔ afidie yi so asɛm a yɛtaa ka ɛkyerɛ tiefoɔ ɛne sɛ ɛnyɛ obi asɛm a utie na woyɛ no ɛno ne hia na emum yɛse yɛhwɛ obi kotwa ho na de ato wɔ no nso de amia sɛ asɛm no nso ba na wo fekyere asɛm no mia asɛm no yie a asomdwie ba wontie sɛ wo wada wɔ asɛm ho a da bia yɛnkɔ bɛsie wobɛkɔ na wasan ba bɛsi deɛ wopɛ sɛ ɛtɔ yie ankasa no ɛntɔ kye sɛ wamia asɛm no yie ayɛ sɛ waawɔ faase na ne nantini ikura kɔtɔ hɔ umia no akwadaa no tiam osu ɛyɛ wɔ faase o wowɔ ayam hyehyem nanso sɛ wamia no yie nso ama deɛ no amfiri hɔ a ebitwa ne nan nti Krobea Asante kɔtɔkɔ se ɔfaase nantini kuro ni mia ɛnafom saa ne adwumadie yɛyɛ no ɛna wia yi mewɔ owura bi ɛwɔ m'anim ha ya yɛne no ɛbɛbɔ nkɔmɔ na akɔ yɛn YouTube ne so a mahu sɛ Nana Boadu awie wabɛ join ne abusua no ɔsena na yɛ Krobea Asante awie ma join mo all the way from United States of America awie nyankopɔn hyira mo no nto mo nkwanam Samuel Anane ɛwɔ kunsu kɔdwo krum ɔse Asem Beba Dabi dwumadie die ɛdɛm baako pɛ Ogoromensa ɔno nso ne DJ Monkey wɔn mu firi manso asuo nwuno ɔno nso abɛwuram ɛno ɔse Krobea na Yaw Asante wadama awie yi yɛnso ya John ɛnɛ maami Brago ɛwɔ Morocco ɛno ɔse Marrakesh ɛna mewɔ na yɛ Krobea Asante Morocco foɔ yɛne ayɛte yɛse ne mese no yɛnso yɛmfa wo ni agorɔ kora wa ha ɛnɛ Linda Opon ɔno nso hwɛ yɛn wɔ Turkey ɛna ɔse Krobea sɛ nyankopɔn ni nhyira na hoɔden de ma wate ɔntɔnkɔ so anyɛ mo kɛse amankwa abo Steve ɛna ɔse yes na ne yɛda mo ase sɛ da bia mo gyegye ani mo kyerɛkyerɛ yɛn ma yɛsua deɛ da biara da in fact you are the best in millions awie mekyia no abadwafoɔ nyinaa ɛsrɛ ɔdoma nkoma na dom no sɛ ɛnyɛ kɛse wɔ so ɛnɛ Germany for Berlin ɛna Sylvester Boadu adi wɔn mu anim de abai ɛna ɔkyerɛ sɛ Krobea bɔɔ no tim ne nyinaa ba so ɛne adwuma pa ɛne adwuma so no a mo nso mo yɔ Mary ɔsɛe ka kyerɛ nie ɔno nso wɔ UK ɛna ɔsɛ Krobea na UK foɔ yɛn nso yɛ wɔ ahoma ne so yɛhwɛw ɛnɛ owusu ɛwɔ Dubai ɛna ɔsɛ Krobea na Dubai foɔ yɛn nso yɛ wɔ ahoma ne so a yɛtiew na yɛhwɛw saa nso na Beatrice ɔsɛe ɔno nso ɛwɔ France ɛna ɔsɛ na Krobea ɛnɛ France foɔ yɛn nso yɛ dimachi ɛna wia yɛ nyinaa yɛ besua deɛ
ni akyerɛ yɛn ho nso ade so fire wɔno nso wɔ London and was greetings everyone anakrobia ɛna wia yɛn nso yɛabɔ awura mu ha ya yɛn monitor show do enso ɛwɔ YouTube ne so okay awia yɛadɔfoɔ yɛbɛsom ɔwa de akyɛ ama woka papa a wɔte wei kra me kae no ɔpanyini bodin na atiefoɔ nte wo nka bio medin de awia Michael papa yi awia Michael ɛba yɛnim dabɛi na anu fiada ukuada okay ɔno ɛne ne ba akwada ketewa afei na wawie JHS na ne papa atotɔ ne nneɔma a wɔde ne kɔ secondary school na akwada na kɔnyem sɛbe ne nyɔnko akwada a wɔno nso wɔ secondary school ni mu on de yɛsi wawura mu wɔ form 2 kra ɛwɔ STEM na ne namfo no mo dem ɛna na ɔfa papa yi baba no ya wanyem no saa asɛm no ukuada no ɛba yɛnim ha ɔba de biebiem kakra na kaakai atiefo ne adɔfo a ɛti saa asɛm yo akra medase sɛ atiefo ɛbɛkae a ɛna mo a ɛnɛ nso ɛna mo tie no yɛwɔ ha no mo ɛna owura yi ba yɛ n'ani ho hancho aden wo sɛ yɛbiribi me baba yoa mfie edunu mu kodu nsia wa wie JHS ja ne su wanya suku ja free education adawroma makɔbɔ bosia makɔtotɔ nneɛma nyinaa mede na ɛkɔ school mu hɔ afi yɛ ni na anu ani nanza de metia ne sɛ me ba no ne ho adane wanyem hwan ɛna wo ne nanyem no akɔbɔ krachi bi edin ma ɔde kɔto krachi no abusuafoɔ anim krachi ne nso so gyitu mu sɛ ane ɛyɛ wɔnoa emu ade a ɛwɔ sɛ abusua ne yɛ no ɔmo anyɛ afi ne nyinaa ɛnkɔda nkyɛn akwada no nyinse no kwa ekosoro nyina enyini aduru bra ɛwɔ sɛ nneɛma a wɔkɔ awo so a ɔbɛtotɔ ne wɔwo wie a ɔbɛyusuo no aduru so ɛno deɛ ɛyɛ hospitalfoɔ no a no wɔn a na ma forms no na wakɔtotɔ de afele de aba ɔse ɛbra ɛba yɛ na wɔbɔ akwada no ne na awofoɔ amaneɛ no ɛhɔ no mo ɛna ne yɔnko baa bi frɛ no ya wone abayewa ne tie ofre ne se abemo ane maame de dwato abesi wono no se ono papa yi a ne baba anyem no won pe bosia no won nkototo ne ma no ne se wonya ne ma ototo ne ma ne wi a kirei se be ma no momu maame ene ne papa nya sika no a na omo aba betua ene wo se na asem we de ye kan wo hen se ye pe bosia ne nya bidi a adan na wo de won ko pe bosia na won fa nkototo enti krata ni ne monye ekwan ambefa so a bobetoto no na matoto akra afei ohwa na omode eniema ni bi aba eniema na ya hyehye a ebe maako be se aduasa ne akire no omatomu maako be se dumienu edu pepepe ohu ana wode aba okobusa se na se niema enya ni nyina na omatoto a nia oba no abema no maame ka kire wo mo ne se meme ba ne bema no wonso ba ne oba no endi se mema totobi a wonso bema no wonso so totobi ema oba ba no fi se ye nyina na we chempe no chempe timi so ma totobi papa nso so wo hwemu aniema no asa ne wo fom pa no enu mom na bema no maame ene ne papa ekototoye na se wo hwe asa o ma ye selection omo hwehwemu ade wo fom no na o ma tusu ye no ndi se ya mpampo senke ye chede a senka wo fa de wo soro no kakra na wo fa de wo fom no kakra nti papa yi se da bi o me bome ensan mra misu se wo ba no de okọ school me ba no momu de sa abre ni school abono na wasan abeka se me ne wo nche na awo ho niema entua bosin akura me ko boye e de ko totọ niema a odi ko school no kura no mentimi ntua ai se niema na ye ka na wasan abeka sa asem wei e de akire mi a enye yi akura wei ena odi mirika ena wode ba ya wode ebeda yi okay meda se opanyini eni tete aduasa dien pa ne die hiauntia ma wode echa
ni kunu akosa ene womba David akosa ede wono ba ye nim ha die ni hia wo pa keka no pe no nko a pa chole hia me say edika wasem best school wasem best school sisi akra no so no me ya obewo samle pimpo mi hunu bi enti saa niema no kwan akra be fa so obewo na didiem ni bibia no ene saa school no no ka me boy no me jimade okay atie for asem wei eba ye nim no sabe ye mfiti preko pe emfa asem ema radio so muntie o kire se enkwada nketenkete eho asem ewum secondary school ene di afi no obeko afi muntie sa samba ho enipa hunu sane obekasa kire se wanhwe okasa yie wa asemu a wo ho nye nipa mobo muntie papa ya wati anim hai senka David akosa kro no one na wofo omukohia nipa mansotwini a enko omabri kire se me ma hwe me ba makodi akora hodwa me de na eko school oba na konyem no ma mimi dwa makodi no ayekwa senka mansotwini a wo be yerew wo hwa amotua ne ka wabo no e de ama no ansa kura na ya beka akwada ne ho asem wo hwe na mana wo no obewuei se wo wia media nka me de ni ko e na oba be san no ntimba ya akwada ne nso dai nanso papa yi kire se mempema nso ntudi ya monhwa akwada no na ni hwem e na wo ho list akwa akodane ni sei enti production nya abotre efre echa ka kire ni so oba echa asem se na abedi anim ye hia wo ha sa da sei eya oba ne ho se meba na yatena se wo ho afei ebre drui sesese awura no ba ahomache tututu otake kura apono kura mie ena papa ni ho hanjo eni adai osia echa ni kuna kosa ene papa bi a woka ho de won mo de aba ba yemi wo mi fie no adani a ya frɛ won mo afri ha enti won mu ja papa yi nkra se won kan kire otek ni Asem Beba Dabi before say omunsi ha ne ensi ha kina jataba se media mentehwe enti ane etesa de ama memfre cha na memusa nse maame ye no wa appointment edi ade na asie osia manya case ka ma o na sa ne ka asem sabe fa wonai fa hye sa papa yi a wote hoi ne mpaboam na echa fa ne se eye wo baba e na papa wi babema akonyem no wabra waboka ese free SHS ne de wo ho nanso sebe ya akoda ne bewura mu no boriga ne de obedru na sebe ya tanga no beba abesoso no eho ne asem enti senka papa we mumba bema ne beye wo basa enkasa akwa wi so na ne befa no waka kire ne se list mpa sabio mesre meka ye kwawo esese ye toto watoto no nso kura awie no bucket ene pan tenta ye dware nkwara wom ne set no anuoma hihye mu no eno ye ntwere wo list ni mu bi muntie ye ntwere wom bed ya akwara akro na ye be wo no oba wo beda so ni sumu ye ene ne call sheet ya hodo ne blanket ya hodo ye ntwere no wo list ne so ni nyina nso esese wo toto na obeka kire papa ne se list ne so de ne ya 20 something matuto mu tan entiane onso je eya onso babia na kototo de aka ye kan sen na yeye obaswa list no na wonomo ede aba abetoso na ade atoso sei me mede atwamani ni mahu kisapie apia ansa na mahu
list no eno na eda afidie no so sese ye ya me ne wo kasa yi na enuoma ewuwo mu a papa no de pen amake correct de kire se echa atono e de aba de aka ne de ose papa na nkoto adi nti ne ba sa echa akwa aba eja ye fra odi echa amecha obane David Akosa amecha oba David Akosa akonyem papa iba ye frɛ ne maadwoa akwada na nyem di aboso me senie isi aka ba aboso me mienu no awo na akwada na wo no kwasem be ne wom sɛ wode akwada no awo ho list e di abrew ukototo obi ba ya o se papa yi nkototo de aka wo ukunu mafa nipa ba akwa aka ho akọ papa yi so anopa tututu akosunsan no die nti ene ma mo yesa ama me pa chao akola na aye no kwese me ba no akofa ne ba ne na nyam asedi bia ese me me ye de me ye ni doctor kom na didi sika ni na me de command papa ne ka se me nhwa akola na no oganyame anim di ntro de ma ho odin betumi bia de wo ya chi abontre so wo ba wo bebusa se adwuma be na me ya me nya adwuma me ni obi kotu banche esese gu abobo yem no ama me 40 cedi na maboabo anu a na menya bi akoma papa no ya akora no beko hospital asedi bia eseme ye papa ne metena ase aisha se doctor kwa 3 million maji atum na didi sika 1.5 da otwemienu bia anu so media maji atum doctor se wonyem fofo nde woko bosome na metuatu aya esi a wo ba winto ko na otwemienu na otwemienu bia jamoje me 4.5 eni ne doctor na didi sika o 4.5 media akosa na model listen ne bele me na masomu ase na wo na benti me nka se niema no papa no enkototo de aka me ko e man kasa amfa nkire papa no se wo no enkototo de aka ase na wo na benti no de ehia na wo de be kwa akwo no na matoto no e de akọ na me bo na blessing no matoto de aka no asa e de aka ho nti papa no kasa bia me de yi na koma no se won toto de aka no emfa nka ho a no wo di tro sika matue ni na mayelesi wa me de aba na dodo aye ko hia aye e bla akra ne start hospital ni na mayeni na de aba me nya adwuma kasa bia me wo bi na bia me mfi papa no ono awonim jaja bontra mete so se mi sitie e wo ho mi bubu ja 20 cedi de bia me ko afo me sola ho mache no nan ko ba kutuba nche no me se gu abobo yi ansa no masan akọ afuom akobubu ja abeton 20 cedi na maboabo ano ne magya saa 4.5 no e de akoma papa yi emre bi na watwemienu sika me de 100 cedis ekoma papa ne se wonye da watwemienu adidi sika no na ya me de 50 cedis aka no aba abeso no so papa no so wo fa ya nimu na ya na ota epia bonten oduru ho na me se agya ene menya 50 cedis no entije ene wo kwa wo de akoso 100 ne so papa ne sa so sika mo je sika no to fom mi nyina nyame anim etwa ntro da papa ne je sika to fom se wonyi sika na me se agya de ene otwi fa so no ko ena me fa sika no enti ase bufuo ewo papa ne mu wakase menhwa akwala na obwa ne ba na wo so wonko school no agya wo to be je nyame anim aka no kora wo so wo kwa asole won ka no kora akwa wo ko school mi kwa na me kan se wo mo akwa na anyamde a wo mo nko school na wo mu no enko sere madam no hwe se bia no anyam de no mo agye no e ma sister na wo ne nchen no wo kumase e ko sere mo magye akwa na ko school saa wo de ba woi e no mama ni break ya wo de abafie asem mi ba papa yi ka cheme mi kuru ni papa yi ko fio papa ka cheme se onyame ba na obeku no onu na nu mi ntwa ntoro onyame ba na obeku nti nam sa dinti me ba na dwane me ba nko me hu na kira kwai ande oboa memeboa akwada secondary school ni akwada wadwane wabra wo nim bia aha mebusa o mi nim ba bia wo akwada secondary school ni akwada nim ba bia wo wadi fie sei
over 17 years. And we dwane wa bra wo maame won ti akwada ne nka. Say papa ne ka say obeku ni nti no. E di hu abehye akwala ni mu. To asumiti o. Eti mia na me bɔ modene. Ehwe akwala nti papa ne ka say me mfia akwala na eye toro na mpancho wo die. Okay. Ma yen hwa de bi. O se list na o de call ye no. De akwada na ekowo a obehia na wo watoto de ko se kiri. Na watoto de akako eye awura wo ye oba tan wakwa wo so akọwoda o kọ wa yi eye ayema list enti won so wo kwa ya wo ye selection tutobi na de aka de owu wi akiri no atoto ana eye asem na mebusa eye question na mebusa se hospital de ande obedi nka de akwa ansa na se wo na wo ba fi a na se me de aka no akonya se bia ma yiyim na matoto bie agya bie okay enti hospital de no watoto ni nyina matoto ni nyina e de ne de na atoto e o na akodi udwanti ubehu ototo de e me to pad matoto letro mato akwara no de obeba ne ntade ne samna ne tawo mato ne sapo mato atade a ye de behye no mato ne nasoa ye de be chechire no ene ne be shiti ni ade na matada papa ne betra o ka che me se me matoto ne ma 3 cd ene so ne ma 3 cd nim o wo a oba tan ye wo list ya ye yema akwada no ena de ye enso de ma maame no ye wo enuoma dokotafo no ana nursefo agi awo no ankasa yusu ebi ye surgical gloves eno no e wo sunum ebi ye dien ecological groups ne crossover fine de keke ka ho no ni nyina no wakototo ni nyina ka ho de na wo list ne so no eno na wo se watoto ni nyina de mbeka se ni nyina de me ntoto sa gross na wo kan se ni me ntoy enka eniema no ho enye de omo de hye omo nsa ayese ensa bi sa no na no beto ne we meto se ebe o jache ha ya nti meto wako ka kire papa uni ukuna ko ka kire papa yi se watoto de aka na ono nso nkototo de aka no wato bi ono nso ntobi me pa cha onya sa me pa cha onte sa ona ode papa yi ko papa yi fie o te se papa yi ka kire papa yi se wo watoto bi a ono nso ntoto de aka sa tama ye kodu o ne ntokwa no obese oni papa no ebo atwede nse e de ne ba ye di a ntokwa no nka eba ye kwa ye no papa ni fie ni esi wapie ene etena hwa atwen no enti oba ye ne me kunu ni papa yi ene ni di amane se wate se wode ya ba ne di ebe nti ena wode eba nti ye bebusem na ade na ye na ya frewo ba bi a ye frewu free ye no wo mebusem wo ye ho se die nti na papa yi de waba no no momu a ode wo waba ha no ne ho na wo kɔ wo di fie se wo kobusa die nti ode waba ade nti ya ode ma yemfonso mfa nkyem to aso ena ye dey enti ye kwa ye no ena papa oba ye ena o ma ye kunwa ne etena so ti papa no hwe si wo si ba ye na timu se abufuo wom na abufuo wo ni mu ti papa no bi papa ye busa en se ade nti na wode ya ba ya ti se ni se ne ti se ena papa no bu we no bufu ye no bi papa yi so e kwa dan ne ntokwa ene ye ka to won ase ye kwa ne abufuo so ebra oba no nyem akwada no mokọ papa yi ho de enkomo anan hyehyeye na mo yeye enhyehyeye o yeye ni se o se amamle mu gise akwala ne enyema o je mentoma pofa baako ni duku ene ne mpabo chele a wo behye ni na mikutua e de ma papa no ansa ne ekotena ase aye nhye se ni doctor kom ene ne didi sikemu ene ye sa nhyehyeye me di akosa papa ne ka se me mfa nkwa na se tro no odie ma tua sa me de bukuri na aba oba ne we me ba no oni ha papa we woni mo oba no mintu men kire die wakwa ama na busa oda se akwada na onye me ba no we da wa busa me misi woni ha oba de chame agra de na opese obusa cha era enti eyamfomso se wewura ne bubefu ana na wo ase ma dia wo eyamfomso se ne bubefu o ban so no ko school
The okay no one hwe ya me no benya asem studio ha. Me pacho. Se me ma wakwanya na wotena abonten etoto boro de ba park ne so a wan hwe ya me bubefu pa. Me nyama de sa. Sanka wo baba na obi akoye ne sa wo nke be yode. Eto de bi a wo dwen fa ya dwen fa. Oba de to asoma me. Awurade de me bisa na me bisa me se eyamfom so se ebehyi wo wurei ama ne buafu wo ne wo ba no ana mo ne mo ma no eyamfom so enyam se bia me nyam asede de a ene nka ne bubefu ha se me nyam asede nya bibia de a ne bubefu nka me yam asede de ne nka ni kwa se nka ne bufu enti eyamfom so se ebeye ne ya se wo de ne ba eku school na mo ba na benyem no ya mpachan se ne na ne bufu a ne budifu ade ya se de bufu na nam ana mpachan entidie ne si kwan se ubehunu se krache ne bufu a ne budifu fi se oba se na de enti na abeba fom na waye ne boko me pacho mfitia se ni na de me bu anfu o ade me ba na akofa aba ko akra na nkwa nka woni na no nka ema tinu de me bu anfu se bia me ko papa no ho a me bu befu no me bu anfu no kura da kroda ede enti na wote nkra se ye fro wa ha na wa ma ha na papa ne fie na woni nipa ko e me pacho ho na me ka se ma ye mfomso no se bia ma ha na me ko ho no de mfa nche hwan na ma wa futuo se ko fie ho na kwa keka bi kire no pacho bia ma futuo o kan kure pacho de bi enye wa wadwen na de ko ye de bi bia ma futuo me no nko no ma nko na bufuo so na nka akọ se ko ye de ya fro wo we take fm ha aha no awa ama na efie ho na wokọ akọkun me ko no ma nko no ntokwa so na wokọ ne se ye de na yese me yese ebo nyina ba mu se obi so de bo ba hwi obi tirimu amade ende ye de na nka no nyina ba mu papa yi na tambo so wo de bobo ye de na nka ba ne sa opie ye no a nya mi pie ye na se ade di nkan ya wako oni wukuna akọ fie ho ene sa ada na na mi pacho de bi mo akọ ho ama watambo ana ase kan da de bi ye den na na no de watambo sina me ka se bia bufuo na ewo ni mu ni ntina e ma ne be ne ma na me de koi na ma ntoto anwie no mi giri se no ka ho ene ma no ebufu ya e ma ne ba sa ye fra wono na wo se o ma ana na beba kameba sika na me penti na minya ye ntina en ase fiada no menti mi na me ka se nya adwuma bia ye nipa ne fra wono hye ne se da be na beba me ka se fiada no meba ena ye dey menti mi ama ese nka me fle no e ho na me ye mfom so se bia wo ka se me mra na bia fiada no menti me ma ena de ye dey na wanya sika wa be sani e bosia na dan de na abobosia na nyeyi ubonsa nkra no se basa na sa ye mputupuru bi yisa wuntimi anya ohun ayi bia ene bosia wo pekura da wunya bi ukunu akosa wawe ukunu so wa ha okay papa ben ana mo ne ko fie ho akwa ka kire krachi se aha mo ma ha ne mo ma ha kina no na obekọ na na chia me hokra ne na na chia me amba akọ ka kire na na chia me no oye hwan ya beba cho ya ni papa yi ne ko na no de oye dien oye hwan oye wo fa oye wo na na oye wabusunya panni ana se oye kurom ho hene onye kurom ho hene mi wo fa oye wo fa sa okay akra okay papa no amu nso wa ha o desi ase ma o senka papa no kra na ka sa tutu a esibe mabo enso so na minim se wono a edi akra wadaroma papa no so wa ha mate eja ko abe ade na onso wo na opese obisa ohun he asemu yo ho na reho eye ne se ahiafo ma sabi o misre meka ye ne anwene ye ho sabi ye ne a adwene wo ye ho no ye nwene wo o ma mitu banche emyesesegu abobo yam na sabi nipa a woni natuo no wa mane 40
unuanum bedi bi wo da school mu o ma me ko bubuja sabe mesra meka o no abeton 20 na wanya bi ama wo nso wanya bi adi adwuma papa ye de ndie menim sabe na wo saa kwada wei hunu obi ba edi obi ba sori a onamfo nom dem na wonene nam abaya bi asem wo kan ye wo se na wo ye yi a wo ye yi na nim se koku ase na ho begu enei eba ye no wo wadwane enye dwane bi no wadwane o maami we ni papa we wo munim ba bi omo ba ne owo omunim enne se ye ya ye ka sei onim ba bi akoda no owo na ye kan na no oba de ne srei se enye nkosi duada no onto nsamfre won me pa cho nanka me pese sada na eduo ne nto na yankwose hyemra no emfama won na de sese odisuo no oni so wani so a ensanko no hunu ba bia wode ko ensem bi say ho adofo ne ade hye esia ya na eya ensem bi say esia ya na eya se wan hunu kwane a obefa so aka asem no a wo se ya asem no kra ya kan yemusa ya hu senti maami ne bai woni aba ya yi be wawi amada bi watwa na ni aba sai bi a me ba be wa akwada no na sija sumponie hospital eba ni say ye afei na akwada na be ko hospital no wo be kwa akwo ye mompa ye sebe sa akwada no wontumi nwomfam na nkonko yi operation ye ene nka semosi aja kwa me dia na apese obisa na me da se eno cha oba na oko school kasagua di pa jo oko school ne se di won ko school bi adenche won ko school se case ni ba ya papa ne ka se obe kuninti no ofiri krom aden wan ko ye police case ya me anche papa no so ka so obi kuno o report eni ndie manye o kan so ndie ma na obi a otumi bie na no ka sa asem ma akwada agina so dwane aden na ene wa me anche no ndi papa ne ka sa na ade chie na ka oba na wu akade na be o mi bisa asem o ye man ko won nye de atie 40 so papa ne ka sa onya na obekunu no wan report na ade chie na ka oba na wu ka oba na wu ka be de tani nka mo no na me de be hye no na wan report so wa kan dia amba musa nso do no ana ye afi ye ne sei fa ne se wo na ye papa wi wa hu fa ne se wo na ye papa wi e na papa wi ye wo e na papa wi ba na ba nyem wo ba nka de na ka be ebe ha me na nka hyehyɛ be na nka woni ne be ko sani hyehyɛ de sani e kwaya akora no be fa so obehwe akwala no na me ne be ye hwa na e da hyigina yo e die fa ne se san hyehyɛ na nka wo ye no e na o di se de wu di su ya nka de na nka be ka sani nka me nka bibia se wo di su se de ma ya papa yi se minye ye ya so de ma ho odi betumi de maami na wo ye kan me ba wo ye kan o se de me ukunu de no no nso aye de me ma ho odi betumi de me ma ho odi betumi o kasa me tuba nche me twitwaja me na ukunu de na ukunu so ye nso bo abi ono nso bo anya me nko a ono nso bo a enti me mfa nto nko a wo so we ya wasofo wo Atlanta Georgia United States of America and wo twema adwuna gina so YouTube wo sisi a se ma me no wo kasa no o wokunu enso wo kasa me twitwaja me tuba nti wokunu no sabe oni osori o dadem na wo wakwa aba no abenwuna gu na no eduru de eden a me ana me ya na sa na te ono nso bo abi papa yi won oba no nyem ne ba no wafra wo panina ni mu da me fa cho Dabi on fra obi da na wo se wo na nka wo di ono na benye mo ba nka hyehyɛ na wo di su nka wo pene sa me ba sene ya sene hyehyɛ na sese awade hyehyɛ ya mama mi di su no se sa na nka me so me woni mi se papa yi bai e ya under age mo wonyini nti papa yi wo kwan se nka mo chiwo ba no ka sha se no che na nka ye le ba bia simple woni se papa yi wo ho kwan se nka mo ye chiwo ba no
me wo ho kwai ntika chi wo chi ne nso a enka wa wo be kwa kwa yi ba wahu enti oba no sese owen odwane onyana onyane oyam pete be yan onam bisa se ne ba no aka kire o wadi nki aka za wadwane papa ya trete o se papa ya trete no so obeku akwada ne nti ama ehu ato akwada ne so ama secondary school na awokọ ne krado wagya ya dwane sa no kan ye ko school mu a na teacher ni ko fa attendance book ba ye be wusa oba na o ma school wo ho free si edi bro nya bi kwamba ni si school mu da etwa to pa wo na oba na di nkomo da be mentene nka me se da etwa to kura minti men enkai wonyi ni se papa iba wode wa ba ha na wo so wo ba wa plan ni se wo ba be ka se papa na se obeku ba ni ti ba ya ba cho nya sa na wa nyemba na meku minti men kanto no so na ho ya be ha akora no asem na me bisa ya de minti men kanto o ka kire hwan no ka kire no so o ka so obeku na me kunu wo ho papa yi nso wo ho enti na oba ni ho oba na ante eye den na okohu se papa yi so oja na obeku ni ntima ni dwane eja school dwane ba so sa atam na case ni ebeba ya tobo wasemu a wo kan efiri poase na eba na nso mfuturo wo ho tie akwada no papa wei oni ni nhia wa na onwan da onino papa yi nim no da se me asemu a mete wo mema so akakraka wei eno na ema me akokoduro ana ebo me hu amama ya ade asem no se ne me meka kire papa wei face to face no se me ka kire papa wei no okwa akoka kire nipa afra onim kwani a ofa so akwa ida se obeka ne correct ana se very good enti akwada na ankasa no papa wei hu ne da enti ye den na ne akwada kro ni e ka se yesi papa no so onyame obekumiti magai mi school amekọ asa dwane nti wo beje di se papa e kro be hu akọla ya twam abele kwa woni se masini wo beje di menyini na medase edi a message na so o sende ma hwan na ka me so on testing jata ba kura wa frɛ me ba no se kasaguha ai madwa o power hin hwan na ebisa saa boy no ma me ba no me mo testament se o massive o bisa se na o power hin ana o si me be power hin se o si na o papa den o de mi ko hotel o de asem ko hotel enti o massive se ya o mo dila me ba me ka jeta ba se ko o mo pushi man dia wadwane no ma me ne ba na efrem ba ne dia wadwane no okay atie for moatibi obi busa se emra ba ni tia papa we okay mom yan hwa de bi ye nyina ya tikuma se ha wa ubusa asem we wonso fasa asem we kwa adwendwe mu emos nyameche ena Adventist Senior High akwada bi fa etutia pesre ena odi free fie ena odi ba school mu ho se yes school mu ha ena obebo otuo no ena bo akwada bi ani ena sei akwada nani ye chi akwada no ye chi papa ne kan ho enti die enti na ene enya papa na tutuo no emos nyameche ya wo YouTube asende sa message nanso eba a kire no ya chi papa na ka ho se wo akwada de ne ba wiase a ne actions wo awofo no akwada ne ye bound on you enti de wantumi anhwa akwada ne yie na obema na ye no wa neglect wo duty enti se ba asema yetumi chew emeye yie enti se salifu sofo salifu yi ne ba ne ko twika ya wodi ko hwane ye che no enti krache wasam na wo ka no anu yie no sa akwada no wadwane na sa ye kogye krata afri mremu a ma amini ni kunu o ma na ekwa akogina wo mbeye you will do it opanyini wo as bema ebra wo te say na oba na ye no de na wo ye wo mensem ole opanyini de America ne say asoro ne baaye no papa mi ye transe ene ye kan bibia de beja tum bi ajatum sera mi le kan ye bibia watoto ne ma me ye mesini cement gu mani nti level kura mi hu
to bayin ne ko bubuja no ko tumanche na odi aba na odi akoma no na kakra menya no na me ma me nkwala bi wa na mo ko ye dwuma ba no mo di bia ma me na me ye ene ye de ya ha kora no asa enti me no kakra be na wo twe mienu a wo ka se ye mfa we ne ma no na se me di ne ho ya wo de ye ba ha no mo udi ne ho ya wo de ho se sika na ye mfa ma na wo de ye ba ha no mo no so ambo ya mane de no amebo mane wo se ne ma no ya totobi ni aka nso ma na mo ntuto obi ya totobi enti ni aka no ye batoto enti da be ye guso na ye be ma da be bi kra ko enu be na wo twekra ni atoto de ama no enti wo hye da wo afidie so kire ye se ne na wo twe mo de nioma na aka ni ye ya aka nya de be kwa akoma no opanyin we de wada oroma opanyin a wote o ajawia udimade bi sani wo ka se usuku nioma a ototoma a ba wo ka wo boye no wo je mesre wo se ifrim wate sisi ye ya ye kan afina de den no ba na me akwada na ma mi ti manim ha ka kire me se wadwane no me kasi nanim pein se wo boa oni ni kunu omunim ba bi o mo bade wo omunim se anya ubetumi ame achi akwada no enti ene ye pebe bi kote sa wati ase pebe bi kote ne mudwo a waba sa bi na sisi a o maye akwada yi afi no obewo ise hospital awo enafom na nioma ye ntoto ikura na abeye seyei nti da bia meka se nyankopon moa no mo sa akwada we ho ban se be ya sebe obetumi awo afem na nkonko ye se ye kotwa no kire se ye kase ye kotwa sa akwada we ya ansa ne ye de ubewura ti atakora no enura da kama eno no ye bone wutua ansa ne ye de akora wura ti atase ye kwa akoye no operation eno kura wo hye ho no ubehu na nurse ni dimrika no apie akora no wo ho no ne die we yesi enkoto we mra yenta nje kotobra ntimpaye na mebo se wo doma nkoma ne nananom modum nsuo nkata akwada ne ho wontumi ngomfam na ankoye saa na koye sei na de acha ate ha kan Asem Beba Dabi uyi no nso to nkyane a afei no obewo a ye kan adidisika 1.5 ya wo kan oba tan afei no awo enemre 1.5 kwa be na ono obefa so obetumi de adi ama ye sabe ye wo a ye senka oba tan akora de nka adi fufuo tintim na no na me bo me hompem se be ma nkwan me bo na me fa papa soja di machi na makogina edwane ho eno kra no na me wo madwen wo mi kobi na me se me pa ponchenam kakra na ntwinam kakra banche me se me to banche tansidi se ne awura ni twa aye no me gina ho na me ye mahyeme minua bi ge ba no se hwebra na we na wuwu suei yeti bode ba ko pese tetia say 10 cities me gina na mhwe ma me nanu so ma me dia na wo se hwebra se 10 city ni o enti ane wo de opa ma me entwitwa banche no de ye banche bode ni bi na ani no ayete se bode na o si ye mawu enti dan me to bode 30 city miensa me to banche 15 city ansana abige ensu nya bi adie emema se ye na mo ho da mo nto mo yire no makọ humam na ma na ebre se wo mu nya bo tunte ene de makama mo ma wo mu nya bo tunte ma no bre enti akwada yi be wei afei ena tampiri bre no e ba bedru akwada yare ye ka kire na wo ye agya na wo ye ma hyew ye de akwada e ko hospital ene wo be ya lab kura keke na wo nkura bi 100 cedi ana 80 cedi a lab se ye hwe akura de modwam se bi a malaria emu awakotenam nom ne ade no ye ntumi hwede ya kira wote ha wo keka kire ye ebinie oba no se wagya school dia frɛ no ka kire se ba bi owo bia no wo mra se mate a wo medi
construction a peking kran womekɔ na sesei afi ne kanaba na won so bank ni wudwa no twitwa na fa hwe nkwada na aka no abedwafo bebam na asem wei onom de onom adwenkyere aba na yɛka pɛdeɛ papa yi abɛka kyerɛ sɛ papa yi wɔno ɔnkɔ baw enti awura wei ɛna ɛbrɛ asodie da wo so kusɛ asodie da wo so kusɛ na ɔba no na akɔyɛ aso brachi aso ɔden akwadaa nkasa de wi hwɛ keka wadeɛ no fa hyɛ wo nantam katare kyerɛ sɛ woma ne konwunu pɛ ɛde asɛm na ɛba adɔfoɔ babadwafoɔ bɛbam ɛwɔ asɛm yi ho na afei ɔmo nso aba abɛkyerɛ Kimbaron ɛna ɔkyerɛ sɛ akrakra bi asɛm amene kasa ne ba no adwane a woboa ɛyɛ big deal ɔpa yɛnkɔ school mu hɔ the boy goes and check ne yɛnkɔ check the last time a wokɔ school sɛ deɛ maame kasa wadwane no wadwane ampa na yɛ akra bi asante amakomfoɔ yɛnso yɛ wɔ ha ɛne yɛhwɛ wo wɔn nim baabi akwadaa ne wɔ wɔn nim sɛ maame akya kasa asɛm wei paa na akra bi a yɛne yɛ adwen a ɛnyɛ yie nana krobia maame no nturo bi wɔ ne kasa anim wonim baabi a ne ba ne wɔ ɛma ne nkasɛ ne ba ne dwane kyerɛ sɛ wonim baabi a wɔwɔ ɛna wiai hyɛne nso sɛ hepa plus pavi plasmos no ɛyɛ nnuro mmiɛnsa na ebenage hebafoɔ ɛna de saa nnuro wei aba ɛyɛ nnuro a sese yɛ amene wo kasa yi ɛwɔ dwama so baabi a yɛtɔ ne aduro bia wɔ Ghana ha bia no de hia ne sɛ obɛwuram na wakasa wopɛ hepa plus pavi ɛna plasmos sɛ wunya saa nnuro mmiɛnsa wei bi na sɛ wo nonom a onuaba ma a wutie me no korɛ me se wo sɛ ɛma wo ho yɛ den enti ene hwan na yadeɛ agye ne nipadua no abɔso hwan na sebe stroke yadeɛ bi tete no esi kyire yadeɛ bi mogya boroso wayɛ kɛse aboroso srade adɔre no ma sebe emogya ntumi nsane yie mfantiri ne mu uni atenka mpam wayɛ mmerɛ wɔ mpam infection se tete malaria typhoid ana nipadua mu yaw ɛna wonam mu hwɛ dwene o well being ho kane sɛ wodwene well being ne ho kane a de aka nyinaa yɛ mfasoɔ enso ɛde ma wo emprempren ya yɛ kasa yi sɛ wopɛni nsu a ebi wɔ hɔ sɛ wopɛ ne topa yi a ebi wɔ hɔ yɛ number ɛyɛ 0542 77 8572 0542 77 8572 ɛna 059 13 67 898 saa papa mi hia no mo mane mrem dar me kan saa asemi wa afidie so sɛ obi srɛw sɛ kogya me ma me nkɔ kama sem hweye ɔde adesoa ɛna asoa wo ɛna wiai simple plus phone accessories simple plus phone accessories adofo ije triato and the simple plus man a very good afternoon to you adofo ne ade hia mutie mie say de ya hwehwemu mapa ya wurawura asia kwa akɔhu biaye bia kumase ha asante mantamimu Ghana ha o phone accessories a eye kama na ye papa ya kohunu saa biaye no ene simple plus phone accessories wutie mi ebi a woton phone accessories wade so apa ni sa manfo be complaini ena mbeto we free ho no enye papa me beto we free ho no enye papa onua se wo pese wadwuma a wo yo no ekoso na nipa benye gidie pa wo mu a bra simple plus phone accessories na betu nuoma no na koton afei mu amutie efre chiri ekuro yi mu ene ne ntwea so se wo pe baabi a wo bewura na wakoto phone accessories a eye kama eye simple plus
phone accessories na muntie hwɛ unim say normal phone protector ya yɛtotɔɔtɔ sɛ yɛde to yɛ phone so hwɛ adekodeɛ paa pɔteɛ ba protector no grass protector no ɛyɛ protector no wotɔ ne wɔ nkwankyɛn a nkwankyɛn deɛ no deɛ ma glass protector no yɛ adwuma ankasa no yɛyiyi afirim simple plus na atumi awuram na wakɔ China man no mu na wɔnom ayɛ ne papa no ɛde aba enti sɛ wonya protector ɛfiri simple plus a ɛda phone ne so a ɛnya deɛ sɛ wo screen no ɛhwe fam koraa no a biribi bɔne bia bɛba ho na watam wadeɛ wate ase grass protector no bɛgye saa haw no sɛ bɛyɛ a wo screen na ankasa deɛ mpae enti sɛ wopɛ grass protector ɛyɛ kama phone deɛ no bra simple plus mo a mopɛ chargers mopɛ power banks mopɛ batteries a ne ho ɔden onua mɛntɔ phone battery mfiri nkwankyɛn tie bra simple plus ho kyerɛ sɛ ɔno deɛ wɔhyɛ da dwene na dehyeɛ ho hyɛ da kɔkɔfa na wɔde aba enti ne papa no ɛna ɔgyeɛ ɛde ba Ghana sɛ wopɛ hands free wopɛ phone covers ahodoɔ biaa wopɛ earpins wopɛ bluetooth earpin bi wopɛ iPod wopɛ neck bluetooth deɛ de to yɛ kom na hyehyɛ waso ɛno sesei aba so paa wopɛ headset ɛne phone accessories biaa baabi a wobɛnya bi ɛyɛ simple plus phone accessories betu bi kɔtɔn bɛtɔ ne nkronko na fadi wudwuma muntie Kumasi Krobea yi mu adehyeman Kumasi ha adehyeman yɛne Dr. Caesar ene di animhwɛ pɛpɛɛpɛ sɛ wode wugina Dr. Caesar hɔ no a ne nhwɛ animu aborosan na esi hɔ no hwɛ soro hɔ wobɛhu sɛ ye banner no soundboard no ɛbɔ hɔ kakraka simple plus phone accessories wuram na bra betu bi kɔtɔn na bɛtɔ ne nkronko ade papa no ɛne yɛtɔn de ama wo ana bra Kumasi Kajetia sɛ wugina Kajetia Dubai hɔ na ho getu no wo hwɛ ne nhwɛ animu a abrosa ne esi wɔ ne soro simple plus ɛsan wɔ asoɛ yɛn nso ɛwɔ hɔ onua visit yɛn ɛwɔ saa nkorabata mienu ya me de ato dwai bɛhwɛ wani so adeɛ bɛfa nneɔma papa kɔtɔn bɛtɔ nneɔma papa ɛfɛfiri yɛ hɔ yɛ nɔmba nie gye frɛ yɛn sese ya na sɛ ne wo hia no deɛ wo pɛ no no yɛ nyon saa pɛpɛpɛ mfama wo frɛ simple man ne nɔmba ne yɛ 0244 59 0374 0244 59 0374 ɛna 0241 70 9636 0241 70 9636 offer sa number we are the simple plus man of simple plus phone accessories obeje so ono bekasa de wonti ase no obekire mu kama na ode amaw obanyini ye fro say bra wanim kwadwo usu fo ano baby bi de babe kwadwo usu te he jache eja usu na no ababa wa ni kunu besre wo ko papa efie o sha akra ni nyime nyina sha se nyina mamya no mbefle me am ko okay ko ni papa no transe aye kan na no de yi amukọ yi e de ne ba ye nti anka ade papa yi ko ba atwede ye nti a ba mi ko papa bo wa atwede se ye ko ye busa ni amane no aye ko ye kan na mse akra de ye onyema ye ntwe ho manso iti ko ontwe ma ni nwie na ko ho fa no ba ayi na ko fa problem ni ba ko fa po ba se wo de bobo ana ne mama mienu patan sa papa ja ana mse ko bombe kura dia mde ka ho na ma jam ho ato kama ho kwa ba yem aha na ko ye do so ye me ko we nye ayi bi a manso bi a ye betwe ka kura na aka busu mi ne ko awo eti no ka twen akura nyima ye ntwe no manso na de na na ama ne bo afu nti a wo twe manso okay ahono no chese won ne ma ototo ye no se ensun yu ensu ka ensun akura na aya butre ne se ni pe bia wonya wo na manso na wo twe ne ye de manso kamere me masu bia wo twe aha nti die nti na aka asa akwara anyima ye ntwene ho manso mi wa wo ni manso bi a wo twe enti manso ba ho asem na wo ka akura na wa banyem ne ba no aha no ho se ode ba ha no na ma me be frɛ me asem na ye ko kan ye no aha papa no de aba ha so umi ko na ye ko busa ne ye hwɛ de nti a ode ba na o ka kyerɛ wo sɛ yen ya frɛ na firi ha we no de wanka na mom de papa no da bi so o ka se ode na ba ha enti kyerɛ sɛ o ka kyerɛ wo sɛ ode na ba ha no
enya papa yi na bebo oba na ma ne yese me de uko hotek kire se hotek fo na afre na ka kire nze papa yi de na ba meboa enti ade nti na ne wan kire ne kwan se me enko hotek ho ne enko busa de nti a papa no de waba ho na me ti ka me din ka ko busa papa yi aye den uko bisa no fi aye den o sa sen bia ne menen na ne tena se mfiti se me ka ho bi ne ye enti onu kura ka se wo kura menimu fie na se nka ye ba asase no ka ye be ka no ko busa me fie ka be we nko oba be ka kire me what I say to be biana me da na mpani nyina say ye be sesi ni ye kama na bibia aya abotrim awurai de wo kono ka kire wo se nioma na akora ne de kɔ wo no watoto bia ontoto obi sa na ka kire me adenti na akɔ ka kire papa we say eye maami ba ena ye odon so ba enti nioma na aka no ontoto o ka na sa de tro no wo ka o ka na sa tro me mpe nkontompo because ubia unyina ye ntwa nkontompo bi okay enti ye ntro no wo twa wan kasa da bi sa me ba ana ye yem sa ka be ya ya enti se papa ni bufu so de asem ne ba ha odi ba na woni ba obetimi de aba se ina wiase obia ne na dwene okay me die okonyime sa no gina 3 obe akomri ba on be kan no me tu ka se da bi me da mitimi antwe akwa no manso cause wonyim kwatwe no manso a ebita ba se akwa ko kura bia no menya no me ba no so kura no mahwere no kwa na wa na atotɔ ba ne nioma dabi kwa de sem na tena ya me mpese me hu sa de wo ba no onyem ye no wa na atotɔ ne nioma me mani bi wa na atotɔ me tutɔ bi o tutɔ bi nti de obi de ye wo no obi nso mfanye obi sa na wo pesa o kire dabi de wo kan no dabi o te se wo na wo bisa asem na me so mi yi anu aha me pese me hu se wo de ba ye no wo na atotɔ nioma no e na wo so tutɔ obi tobo wo so tutɔ obi enti se no maami we nso de aba ene papa we ntam enti se maami atoto bi asane ye wo obi de ye wo ba no maami we nso mfa bi nye papa we nso ba no dabi cause ewiase no enti wo ko ene ntokwasi wo fi ho o se me ka se akra ye onyima ye ntwe ho manso no ana o ye so de bo ba be na na ye manso twe ben because me hu manso no e wo ba bia no enti opanyina ewudi akire akosi ayi amachane akosa achi ekọ papa we fie sa ada no oboa ya na wa amoa se me boa se okọ ye no na wo nkọ ye no eye muam anasa wo kọ se asem no am ko pani ade atuye na kọ e utumi di tuye o se na me kan no kọ fa abufuo di baaye me da ma fa abufuo ne kọ enti me pese me hu se wo kọ a wo kọ ye no eboa ana ekọ se asem no ko ne se asem no aha sa wo na akọ ho enti me pese me hu se wo kọ a wo kọ ye no eboa ana se asem no se asem no kura me da se eye oba de acha me bram mo ma me nkomo edi kan ye na me mo ye ya da se why tena se dia bi dia mpese me hu free ho aro no why oba de acha me fa wadwa eja akosa onso tena ho bi twen ye why aha na yenhwe de ye beye ewa ha adofo nti mo nso mo monitor mo hu de ekọ ene de eba nyina ene sane etia mo mama me ntire mfimfin ho obo akra maame ma osima no yensa akra me da se hwe se asem ba se ya yemfa eni eden ena ene katakata ena eka menyinni se obatan bi wo ho ade ato awuai eto no a obebɔ ne nsɛm ama nipa koro ne na busua se ɔma ya ade se ɔma ya ne saa obia ni hɔ efiri se obia botaye ne se ne ba betumi akɔ animu na wadiye ɛna de na ade asɛ ne bere bia bufuo hɔ endi wo a wasɛ na ade no mmom na wɔsɛ ɔbɔ famwa akɔpem sɛ because enka oba na ankofa ama enka wonni asɛm ka wonni papa ne ni asɛm ka papa ne ndimi mɛyɛ nea ɔyɛ no ɛnkyerɛw endi sɛ papa ne tene ne nsampo ana sɛbe ɔsi wa fa anima ana akwase mpo a na firi dia oba na akɔfa aba di na wɔsɛ wo mmom na ɔba fam saa no yɛ nkɔfa obi a nani ɛden ana obi a ɔbɛyɛ katakata ɛna ɛkɔ na mmom ɛwɔ sɛ wokɔfa obi a sɛbe ɔno so bɛka ɔbɛma waba fam kɔnini ni anya futupa na mmom gyaema ne nka ɛde asomdwie nam
efiri se obi atoto saa ne mawi de ne ba ko school na obi anyem akwada no ebire bi obehu abusua ni bia no ne bufu nti sa asɛm aba na sɛ yɛ ka enye hɔ ne ekototumu akotie ekototumu nkyene sɛnea papa yi bɛtena ha yi a ɔkan ɛkyerɛ sɛ ɔka asɛm na mpa sɛ papa yi nso kɔtotɔ bi ɔse wɔno ne deɛ no ɔtotɔ bi nti ɛnyɛ nwanwa so ɔde bɛyɛ reference ɛde ama papa no sɛ me kra me deɛ baayɛ metotɔ bi sɛ metotɔ bi aha wate saa papa we yɛmfa ne ni sɛ yɛ paasomdwe o edu suje gunu a na de ne kɔ deɛ wudi bem no na de ne kɔ na wagina wachi na nya deɛ wudi fɔ efisa akoma we yɛmfa nye fɔ ntum na mmom wudi bem de a na de ne kɔ wudi fɔ a mfa obi a na akoma te saa nkɔ yɛ nyina yɛ boa ɛyɛ no korɛ nti wadwe sɛ ne sika na akwada na dia bɛpem saa bere 1.5 for 2 weeks ɛno ankoa na wodie ɛbɛpem saa bere yi a yɛkasa yi ana wɔno nso so kakra bɛka no ɛduru sɛ yi a ɛyɛ asomdwie kwa so ɛyɛ kyɛw pa ɛna yɛ nyinaa yɛserɛ ɛmfomsoɔ no ba nti nyɛ akakabensɛm ɛne aniɛden ɛna yɛde kɔ nti saa asɛm wɔ yɛ aba no kɔpem sɛ deɛ bɛsie ne deɛ maame ne papa yi Krobea Asante kɔtɔkɔ sɛ obi bi ne ɛfɛn sɛ akyenkyena da bia wokɔdi bi mma wesi me menkan ayiro hwa na bɛwia me menkan akyenkyena sɛ mia me board ayiro hwa na bɛtwa me board ye akyenkyena sɛ mia na busuafoɔ kɔ yɛ pa wo kyɛw yɛ de hye ne so na bɛtwa endi yɛsrɛ fa kyɛ no ti obi bi ne aso akyenkyena wonya di bi mu mada endi oba na kɔ ya kwada abɔ ne deɛ sɛne etie bi a chopa no wo bɛ pa kɔpem sɛ asomdwe bɛba asem ya yɛ kan yɛ ne etie betim ato obi a etiefu a etie no obi a betim ato bi akora ne betena ha me baba a ɔno so SS1 ne kɔkɔ te sɛ wɔno pɛpɛpɛpɛpɛpɛ me hu no ana makai sɛ tika me bɛyi a saa na me wo baba ma ɔno so betimi akɔyɛ obi ba saa eba wo awudi fo no brafom wo brafom enya kaka bensem yemfa obi die ntutu obi die ho menu ya ba yi kasa yi oye ne obetumi pa na nya nwanwa se wo bo omo okunu ni din no oka mmemme na achire no pese okova okunu no abetena ha no wagye atum se ono wonkoma ndi efie nye ndi saa no ye ka no boko se muamu nim eya nka meye ne oboro saa timesram ye nyina yemfa mpa bonta ye kire enye mmara a wo so ne kwahye mmara se me de me ye bi nti wo so de oye bi ene ne say asem no efiri se o ma kofi o bebro mprensa ebo ma mu da eye de na no de ebo ba mu so ordinary hotel ordinary hotel ye ku no na wo kura wo tata wo ba ne so obeku no ene nyame adom wo ba na adwane ene nyame adom ordinary hotel wo ba no obeka na wo ya kana wo ba na ba fie abe ye adwuma support edie nti na wo ma aha na wote nkra ne free no wanka nkyere papa ne sɛ ma yenko hotel free sɛ hotel fo afrɛ mi o na mom yenko papa no hɔ papa ya wode ne kwazu nim sɛ na koma sɛ na koma te wonim sɛ na koma yi nyɛ papa obi a oni no okuro mu obi anim sɛ na koma nyɛ obetena yanim hakora de oyɛ nyinaa kyerɛ sɛ papa we na koma nyɛ obi a na koma nyɛ no medika aka sɛ wudi bemu a fa ne di wachi kɔ wudi fo amfa ne nkɔ no obɛsɛ asɛm no okay enti nua bayi wayɛ bi ebi ni fie na mmom kwan a ɛfa so no ɛna ama we nyina ba yɛ fɛ no na ɔba yɛ ne papa yɛbɛtena ase ɛnyɛ si awie akwadaa ne nkonfikyira aboa bɛka no akwa ama aboa na ka no ɛde ne ɛbɛyɛ ama asomdua aba obi obubuja okotu banche an kwa me ahe wo wa he wayɛ nsesa wayɛ sa no wa enti de obenya aba ne som ne nyina yɛ vampire bɔ enta yɛ kyiri ka sei na asomdua aba da bi ama ne saa wote honom na mototo mo ho ayampia na nka akwadaa ne school no bɛbɔ no ama nka de besie nsuso asan asi akora o ma bade a yɛbɛhwɛ na yɛatena se na yɛ nyina yɛhwɛ de ɛbɛyɛ a asomdue bɛba ɛhɔ na maami ɛne ne kunu akosa bɛhunu sɛ aha na baayɛ no na nya baabi bɔne nti ɔmkɔfa lawyer sɛ ɔnkɔkɔ ntɔkwa no akora me da ase menso me da ase ɛya kwa me ɔnso fa simami ensa ɛnɛ mɛfrɛ asɛm ɛtɔ so mienu ɛnkyɛ
asɛm ɛtɔ so mmienu nso ɛbɛba ɛgya kwa mefa simamiɛnsa me da se na me tena se na ma me book bi ɛho hia me kan no kwa me kan se asɛm bi so sɛ wohwɛ ntwerɛ na ne ba no nwane wohwɛ ba asia ne ba na atwerɛ soro na besi asia no bɛɛ 2 days bi na obi foforɔ twerɛ maame na na twerɛ na adeɛ wa na twerɛ me ba me wa baba ya wo ho nti ona me di sika no ko bia me ma no twese ya dance ye mo ne be na na asɛm si a ho Krobea Asante kotoko sɛ yɛmfa papa enum gya ye di nsuo ene dum gya nti sɛ gya to ba bia na afre dum gya fo sɛ mommro na mo na mo go nsuo mo fa megusu na gya no enum papa we omoni koto na nim no ba yen kodam ka bi kyerɛ omo me bakra bo obi nyim no me anam toto no mani nyina na wo de kwa ye we twa bia wo mfa ne saa na ehyenim saa na ehyenim wo anko sɛ okoka sɛm na ma asɛm na ba so dwemu o ka sɛ me kra obi nyim me ba no ma toto no mani bi me kwa na me bɔ mba na ko mama ne wo ye opanyini entoto bo ma park ne so mami we obrɛ paa woni somfo na nka mo disika na ekɔ a mo tu ni din sɛ agya na manimu a sika bia nka mo de kɔ na matwɔ so agya na manimu a jamu ne bɛkɔ bia na matwɔ so manimu a because omu nim sɛ de wusi tie na nka wo de nkotodwe na wa de asra de wa se obi ade na sɛ be ka wo de patru ene kokodum ja ye fa patru so num ja eja betom ebede buru mo de ka kofi oba ko mienu me he nka me yenkan a mako be se num kra abra papa yenkan bo toto bi amam mo sha ase no mo kan na se ne ma ha e ba ha na wo nya abufuhye ana me kan na asem no o makoso nteko bia nsi o te time na ebia to me pen ba mu no na kofa bo ba ye no me kwa me de ebia sida me bakora na me na mbona ko mama na wo ye on ko na wo fam 3 nti se sa dia ma en ko na me so me ko kire ne mu e na ko ya eja se me ko se wie ni okay eno se ade we si a yesre o bre o ye de o betimi aye de nanso kasa de e ma ba to simple kasa de obi fasi kan wo so meku o me pa ocho a ade e so a se hye de se kan ya se ano man se nana fa kumia on fa nku da akoma to fam dia bas e bas en ka dwobre o panyin ka bibia ukon ko to dwam kokko se tiwu ko asia e panyin che o ka bibia aja mesrew wuni mabrabo na fe yen fa so dwiehwe ma kwan kura akora na be kwa awo so a obesa ba fie one ne ba me da se ma me refer mamo fom me mamo simadu na me ne Dr. Mankwa the natural mind wa bedu enti simadu a me de mamo bra Dr. Mankwa bedu yi momfa enye hu dwuma ma misisi ya na momfa report no embre me ne matiefo ba bia munyina efa enuoma papa toto ye ne kade masre no se wonfa nche ba da wura papa we ho senka muni nunya no asumdwe mu a enha no se ne ba no obeka se ebia mehwe do enha no na se na no mekwakotena asem bi so ensem bi se ya enokra de age ne papa ni wuska na wonim de oye osaka se wa adopt boy no hey I was very surprised me say hey se wuhunu wasam ka se wuhunu antes angle se sasa wode wasam e ka fa onua jango po hira yen enye sika nko a na ye hira enya ahode nko a na ye hira na emom adwene ye nyankopon de adom onipa dasani eno nso ye hira ene awurade fie eba center Dr. Mankwa the natural mind himself wababidru papa wei na semwa oka eyetia ose enipa dasani a wutie mie baabi atokuro da wo nipadua ni mu bia no aduro wura koye nipadua ni mu adwuma emeyeye enei kumase krono mbosie red park ehwa na awurade fie eba center papa no obutu no odi ne dwuma papa na dwuma bɛn na wudie ma tiefo nte wonka ne nso akwawo de medewase ma chewa tiefo nyina okay
na mahwefo ne omu so omutie no umfa nchese last week de na holiday umante doctor menka okay ba e ba sanso ya na ye nya kwan so kwose nuru ni bi ye dai e ba be ho adwuma ye na ya ye nuru ho adwuma bebre akora transi ana da bia meka se me amena na ba ko pa o mazi ya watro shop ni ni pani ahoto we me tonin chakase pa so se we abosi dia na obi ni ku powerful PTB powerful wa se me ba David amanfo ni je ho pa powerful nti akora transi dia na e kire akwan sure bisi ni ba bia okro no mbusi red park ho ni butu a idi adwuma ready fear ba center e ya ni fridwara kopem kwasiara akora no ye kwa asoro ba ye to aso ye adwuma na emum ya na meka mesi brada de kina de ampai dwa ya na entrance kase mfam na mfam ya de akora Krobea ba otumfu nyankopon na basa ne tumi ne be ye fru so ya transi akora medim number ne tudwa okay me sore a wa wutie me odi fa number na tie manum asem ya oba awurade fie ba center wo he da mmere sure odi osi mu a de tie manum kasa ne di akire obeba beduru asomdwem number is 0241 09 39 15 15 0241 09 39 15 0241 09 39 15 akra number ba akro de ka ho na ma phone no disturb on sisi na ko one sure mabo we imprensa no okay akra trasi e kira ye brada din ya ready for ba center enu amakofa free slim aba no e na no pa ahomachi makoye bi hu adwuma bi go a enu ri se wo ba ready for ba center me ya kasa se no dura ye kire no ye bi jai because ada na se nsem bi sisi e ma me kra me so mete ho asem kakra waje aduru kokoye a wankoye o ma so a o se ni o de me bu tek e kan sa ma ni wankoye aduru no no nansa na ma ba ko ba na nasa hu ni kidin oba na ehu ba me kire ni dua bi ma no ko was doctor me num dua me num aduru no 3 days na asin nyina twetwe me nante an ma bre nyina no ne nyankopon adom ni nyina ekọ na m say aduru na ekọ kire bia na magya akire so ori me srew koso na kire na adi ni pa achi a udidi etuo ya achi dia ka wonwe nam na m say aduru ba bia na nipa ni bi wo ha untimi hu se o me yo sohwefu ana asase yesumo wo mo yentimi hu no akora ya transi ekina ye adwuma den good wo ade office stroke krankro anyuduye embuye bia bubu ogu ho aduru amakofa free sirima ba no wo ba di bi besrawo ye di bi agu akohoma mo anom wo wi ade de ka ho be ma wo di wada ho kra nya be 4 years 5 years kra 10 years kra be sore anante ye kan se an se bia ye kan ade bia ye kan de ade adwe anum de nyankopon adom ne tumi na ho den ene ye mpanimfo na nanom adawro ma etimi ye ntini ye ba be transa ye kan se mi se wo di wo bu anyudue bia bo na to fom a wo de mitro kire fa ne bra kira den fa ne bra ready for ba center ye nkirom se tumi ni ahoden no onyankopon ntimi mfo ni hu no do ni be hu na ya abode a oboye emu na ade be hu onyankopon tumi na ahoden momra me so bi hwe ntere bia me se ye de oba ho a ne kira ba bia tokro da bia edro bewura na ye nyama ye be yam ye ntwa ye twi ye posa ye posa ye nso a wo de so wutua wo sa wo hia de be de kire aduro da bia me kasa aduro onchiche mu wo ho e wo aduro a ye die wo ho eno ye de ye ebia de be ye na ma mo adi eno danso ene ye wo aduro adi gu nsem a ye moto aye no mo ho ene ye wo aduro adi wura mogya mu nso wo ho ni nyina wo ho ene ye wo aduro nso a ye punu ene ye wo aduro e de sra ansa na obenya aduro a wo benom ansa na ni nyina mu obenya aduro ade besa wonya de odi betua wo ba ready fie ba center sa na o mani nyina otumfo nyankopon adom ye bi wo ho obitimi ba metrase na me se nya aduro nyina na akora betimi anu ade asi wo wontimi nu aduro bi amfansi wo sabio meka yesi obi a bia diabetes aye no na ne na da ne kuro no ekuro no ba wia mintimi nya waduro mfansi wo ba wia na ye ba kopa ho aduro wotowane ya de abro wo kwa kuro no yenise for we taso for ogugum bo se onim na ho so 2 weeks time ne kuro no nyina ye awu diabetes ne so ye wona duro nwa so ho a de ma wa wonum garan ba ko wia diabetes nyina be firi mogya ba be to ba bia da because nipa kura no se sugar no nipa duam kro ntimi ntrase ba no ma na nyankopon de ma ba be to pepepe akura na se
say wo bi tie me obi bo abaji maduro to abaako aduro nkram bi aba me de bi abremo wono baako oba e na say liver ni kidney say na haro ni nyina so red wonu maduro baako wie no week so oba na ni nyina sa abo green was said na process me si Johnson tentem ni nyina jai na no se say bidu ano odin sa na say already fear ba center there ya mfa bibia amfra aduro mo ho e na aduro no so kutampanimfo enye de obi kan ye kotie ana so obi was me kwa gogo akopa aduro dabi ye de ye fie aduro tumi aduro na ye wisu na le biam kasa me si tumi aduro o mpanimfo nse won de ba ma no ye tumi aduro ko nanam na wisu sa na ababeduru so di sa no ne ana ano odin e kira ye trase me si ani ba bi kumase kronom bose red park onu ebutu ayedi edwuma wodi wo tiem wanya tiade akranko ya na enko me kan for ready fear ba center ya wo adon waso ho bra ba gibi wodi abra fa baji ne koto yade mka fa ka so so wo baji dia koto yade na se obi wo se mitia me asa se wo so hwe fam ya ntententen na ni suyo ni wisi wo se na ni no ase o ho ase mo bi ni namase na ni ase ya ne hene na ni no twa nkyene wodi ase tenesi so abra ready fear ba center da bia me se taduro no ya kira no ya de mo ya du kosu awa ancrate because aduro na anopa bia na be use untimi mfru fie ma me ho anopa enti ansa aduro na ho odi ntuma ka wonsam ti no me du kosu awa ancrate se de we akote aduro na aduro be ya adwuma ya de ase ho ya fra titibrem awurade fie enti na fra da bia mka titibrem awurade akwa Dr. Mankwa me kasa ya kasa tetifo kasa because awo mnyuma na edi akire enti obi awo ba me se na ma no man fato nkyɛn ne padi ani hwe okase nanim se de Mose ye kobre wo na wo waka waspo ni kohwe no odi oba awurade fie ba center odi ofo ni hwe otweru ampo nyankopɔn da bia me kasa nya de oyare na owu na mum de ne braso na yenso yensa yade otumfo nyankopɔn ne sa yade ne yenso agye ho adodo de adi enti se wo tiem na so de wo so yam wo yam kuro wodi se yam kuro na me ka no wo kura wodi na akwa se osa na so ya na nkwa tutum ni kana bla fie ba center yam waduro ebe mu waduro nwaso ama aduro no asa oyade atuase mesi me kasa krobi tin kranka ma wo ba ekira wo ba gi aduro wose nya me ho anu onum sese wo sa wo aduro sa ma titi aduro ndia ma no wa akofia kono anu wanom because bobo bia no pa no abobi awi anwum na wo de ko adwuma abobi gutu no fa ko no no ade e na mfra na air condition gu yema na yema nyunu e na akwade atoni pa ebo anu na eduru abo se ne bo anu bo hyehye ne sa abo se na chi nkasa nyina ye ne ya anu se wo sa ne ko den yade haba miensa ba me kabom me no amfansi wo ba nipa beduru ba mma no asi wo ukonu mba akwa na asa no asa aba na nka nya se wo se me kwa awurade fie ba center kwaje aduru akoye sa na tetifo no mu ye aduru kwaje waduru no akwa akoye waduru enti se wo tiem na so wo sakra nkro bi a tutum ka na bla awurade fie ba center wo tiem akwa akoti aduru so wo na na hona ye kakraka ese jepim wo de bla awurade fie ba center ye be mu waduru ambo se tumi ni ahoden wo ho da bia kasa waswori wakasa tumi so nya dabi nananu mutumi na hoden no otumfo nyankopon na humobro na do de ado awurade fie ba center Dr. Mankwanti am kasa sa no wo de bra wodu ho na se yade be okranko wo de wa ya na enko wakoso bibia hwa de bra awurade ho ne yansuo ne mu ahome enti ne fra wa awurade fie ba center me se kine bra ye tracedent den wo de wo beduru ka yetia wodi obete ase ye pa kronom afrantu mazi makrofo kronom ka ne bi wodi kronom station ho a wodi station U10 so wasi ho atwa kwa mo rola bangrenim kroso kwano prajafo bi gina ho wodi abuso mo so opebosie taxi station ho omu kiro ha ko ha so ko bosie awurade fie ba center omu ka se ho na yaresa ewo enti se wo tiema anu asem ye misad number na itudwa so le afremi number na 0241 09 39 15 0241 09 39 15 and 0549 20 66 akrame se wutie me eso nya bless cancer cancer kra odi asa to nipa yamo na duro maye na duro nwaso ne ya maye ne moto ne bibia correct esi wo ndi se wo wutie me sese na se office wo de wanya cancer awo yam na se cancer no aye yade akra nkwa
me catch was the bla bla fi ba center china okay ba gia duro nwaso ba gia duro ni bia mo se tumi ni ahoden no ewo tumfo nyankopon se ma odi bia dom awurade akwa doctor mankwa e cha ya trase o mfa hunam fam wo dia se bibi na e ha wo ha bi na da wo so won sa no adwuma no wo si enye na so ya adwuma na enye ya ni nyina ehu adwuma wo ne ba ma bia bre na se mu nyina ma ya adwuma na ba men kasa mo nkofa bi obi je afuru nsam na se opese wo mfiri hu na betra ho didi ade tutunika ne bra ba ma bi nso ba bi school kwase abuo no wa bra wi oso ye fitani mempa we we mempa do so obi bu sa kwase ne bia tunika bla wrade fi ba center obi nso afa na ada akwa bi so aju sika wadada odo ba betu kwan be se no aju sika twitwiri die no aya ye nipa ne mfa sika ne mawa odi tutunika bla wrade fi ba center bra bra ni ya nche otumi ni ahode ni yemfa nyu sika mawo akwa wa wutiem nipa bi nso aboten krata asem wa ye den tutunika bla wrade fi ba center bra beji eduro ko kwa yo bra ne mu oduro odi oya be ma ne so untimi nkokwa so mesise mu aya mra ne buonko umani wudi a ne buodin papa emu amrade a ne buo ne different na ama ne ko wudi a ani obado nsa begu ti be spark na mawo na won so a wakwa anadwo odo na wakwa akwaji wani na wawie na ase kan na wakobɔ buo bi na be ma no ho fifiri nsuo no wodi tutumnika bra wo mo be ma Awurade fie heba center na ayare sawo enti tutumnika na bra bosie kronum bosie red park bra be gia duro den e kira de me se ma moya de din a enkase meni moya de no ho aduro bia no eni Awurade fie heba center duro wo ho duro bebre yade krankro de bra wo to ase twetwon de bra wo de obu a asem de menase tufotofo ni nyina tutumnika na bra Awurade fie heba center obu asem wa me ho hyehye me ho twetweme safo nyina come forward for your mama number ni bio number ni 0241 09 39 15 0241 09 39 15 and 0549 20 66 33 actually bra entrance kase ya ho me so ba cancer anyiska oba na the machine yo screen bia be obia ye free enti kina wa officer wo person wo hwe ni padua mu tumi kana bla Awurade fie ba center na be hwe ni padua mu na kan no nso dia eno wo hopa mo nse no ya sunu no na sunu no wo papa wo Awurade fie ba center e wo Awurade di mu nti amen arofo wei eye titibremu Awurade fie owura amankwa doctor ena ewie yate ne nka no na arofo ne adehye waka de ye ode akyerew wanamontuo ho hia enti sese ya amana moto na ode ebra Awurade fie heba center ne ebeboa wo ma fidie ne na ha ni twa me ho abasese ya apomode mapade eno ane hepa plus mixture Pavi plus mox hepa plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby hepa plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pini menti ase me do tie hepa plus mixture anya adwuma ebeye wo nipadua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo eduro ye ma general well-being ebusua pomodin ho hia me yie esne bibia enti me manom pafie ha she wo ye hepa plus husband ye de why Hepa Plus husband and they want so we Hepa Plus wife na abua no Hepa Plus mixer ma je drone di pa Pavi Plus Mox and na Hepa Plus nyina apemfo abato mo manufo enu kwada woni mfie du mienu nka ho our pharmacies na heba so etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. MDRG ejweden krato ya. Mira. Yes, my dear. Ena die. Kadie wom bia kyerɛ me. Oh, na ɛdeɛ bɛ paa na mede sie wɔ. Wode biribi sie me daa. Oh, me. Ada minim. Deɛ mede sie wɔ ane sɛ, makɔtɔ Dawood 3 sister capsules. Ya ama nomo ama kane sisi ana mentimi nyina me naso no. Ɛsɛ metimi yatie nyina. Efiri na okura yi. Me ma Dawood 3 sister capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mu adwuma ɛna atumi sɛ sabro so ama me. Na akɔso ya wonim sɛ ɛma ɛne mɛma nyina timi no mpio. Na ɛnyɛ Dawood fo yi a na yɛ Dawood ointment yi. Wo mo na ye se nansan na wo complain waposo usisi ani ade yi ebi na me de twitwi ya wotisi ye yo so the Dawood ointment etwitwi na wo memene 3 sister capsules ne ka ho dia oh na ye twi na memene we die twi
Twina memene. What be pianso free say require mu. Enrom yenu enye na e pharmacies any chemical shops do do na mu. Hye no so say aduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu. Baby ani afre 0244886437 and 0201681717. FDA age adwadie nkratoyi yi atum. Obi benya wa na free yade ena apomuden so yenhire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasumdi agu future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyarwa be se wo hane akire asichire yade mojabroso kokram ahotutuo o de epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke ena de na pos waye Future Life Smart Food bebo afeidie aye abusuanchem fa Maltabella sogum wom enti a regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa wani a enya esichire yade sickle cell typhoid asthma branche ne maba wa kwa gym mompe high protein no binto oba bia opese ne yefunu ye flat no wohia smart fiber any zero smart food a Future Life Smart Food diabani ya Bolivia Enterprise na kofa nuani ye ba o mayimu crying. Wani Ghana Telecom University ni your opposite. Kumase, Woben Sofoline alignment. Ena tema, Kubenya Biato Evergreen Supermarket. Fre 0246 010150 0242 878090. Future Life Smart Food. About that human. Mami ma sisi me pao. Na me papa nso e. Uso numa odi wi. Eno mo wa hene. Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye hokura dwiri yen. Ye de wo mo kofie. Wanya Faith Homeopathic Clinic anka ba yensi yie pa. Me kame kire wo. Na ekwan a Faith Homeopathic Clinic afa aso sa wo mo yare no. Ke asa magic. Sa Faith Homeopathic Clinic oma bem papa abefu fidi e free India na yare ni hye ebe kire asa kire ho adura yemfa nsa wo yare fast kra oh wada na adron kitinkiti bia se wotafre ho a se yare ni stroke enemu yare honam ani enompam yare wani diabetes blood pressure typhoid mikeja de yen emema ye mre wo mpam nyina wo sa ho yare wo ya acupuncture sciatica ho yare nyina wo ya detox etwi fifri ni peduani mu ama wo ho to free se yemfa yade enko ho nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma ben dodo branch ben na wo koye no ahenema kokoben a wo ben Geomas Company etimu nkwanta no so ho a wo be wo Faith Homeopathic Clinic signboard se si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic Ujidia Jonkwa Owura bra dabia sanopo awio anwumro mehu wo mefia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama a wutimu enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wom Yaw Asante mama nie emprensa sunie na metu die yi bi nanso ankosiaga ba akokora de enkofo yi se akosi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi ono mo ane tu yo emfiduduo nie minya wo hawo bia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no hawo bia beba obo ho no obesiesie nso ama wo kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free say o mfidi kama wode yadwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahodwoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahodwoda aban he mi koko sisie we di oponko penentem de je won number se ka ho 0244299520 and 0266432210 so wa kire mi Volta Drill Limited yi mi problem na solve Odoi no kwasempa ba ko ne se nipadua ne kanea ene yeni enti na wo se wani ku wani kosua ho no bibia fa wani ho de emfa ni agro ti wani so hyehyew wani so kekaw ewowo eprusuo aseswa ye wisi ene u bia book mu kra se wo kan ya wu ni ya Monsieur bra by Grace Eye Clinic mayen hwemfa mawo abofra ne so de bia wo bo ne se na disua wo fem e bia na wo hu blackboard ni so ye o ti fa ne bra by Grace mayen hwe nani mfama no eni kosua no eho asem ka no ye mfa ni agro ti wani ho ha obia ye hwe wanim e wo by Grace Medical Center ayaresabia wa
bibia ni a yen kasa 0244 97 68 05 by Grace ewo Kumasi Bremai DVL Ninchempe ose kwadwo area wa ema renfio nipadua ne kanea ene yeni Ewra me pacho bra na me hwa de wo bag yi bra aden ena nso biem time heba me hye ya me ka se yi ba akun ane wayi me yensen bra sanya time heba me hya esia gyimi ni me fiefo enya de abako ebeso yen we de udi se ofa ni nyina time heba me hya me ka se me di wa dance ya heaven ena de mekwa akopie enti se malaria we draw ne time heba mixture enye enunku o de nanum ato a wontimi anidie no time heba mixture duo no ena ye ma oba a wafa afuro de o ma akwada nofo ene akwada woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi se obeto aduro yi bi anoma hwe se wakọ hospital anase lab amaye hu se wo atridie malaria yi bi ansa se upetam heba misha enuro dudu atu a fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba akoso wo atonsu Monaco Junction eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers ene herbal shop dodo na emu fre 0244 417669 Kayo set time no TIME time herbal mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo mu no betu akọ FDA agi adwadie nkratoa yi atum setting the trends that others can only follow. Okay, 102.9 FM, the pride of Ashanti. Okay. And now we are out of funny addition that was ya koya ya samba. Aha ya 102.9. Aha eye Otech. Asem Beba Dabi jumedi no ena wason eda sugusua. Wutie yen ena we are ohwe live. Mo amwo Facebook and YouTube no so nyina no. Nyankopon hyira mo yeda mo asenso se ene dai moda so woso na mutie yen na mo san so ehwe yen som no ani eguso na ene wiei yede mamo enso ewo afidie so na ene ye beda Volta Real Limited for nso ase ye beda wonmo ase pa se awiei tie awutie mi sebe uyo obi a uhia nsuo ewo fie se wuyi obi a uhia nsuo ewo fie wonum tu nsuo ene ope onum ebetumi atu nsuo na watu ne yie ede amawo a eye Volta Real for onum adwuma se wusan wo ho konkwankyen for na abole wefo nkyen na wuko akwanya no aba maune se unya ntubi de freyen Baby a ufie ne wo my Ghana emu bia mantem bia ewo mu bia no ye beko ni akwa akotu nsuo no kama pa ne ye de amawo na wie wa mankwankyenfo no bia betu ama problems nkwa na wu face ewo nsuo ne ho se ye ofie wadwumam ye ukuro ni mu ana wo ye nsuo adwuma utwa sache wota ebiton freye ni emesiesie de kama pa na ye mfamawo ye be ye blowing ye pump installation ye pump servicing any problems ahodo a wanya ewo boho ne ho nyina no ye be siesie di amawo obeba Kumasi ahodo da aban ho ne main office ne wo sunyan tachiman ne do ma nyina nso ye won korabata wo ho ye ne ankase ye number ne eje na frɛ yen na ye metu nsu papa emfamawo eye 0244 299 520 ena 0266 43 2210 unya fresa homa we ya woni Volta Real Limited for be kasa na de wonti ase bia na awie be chirichirim na yede amawo ena Dawood Herbal Hospital adofoni adehia mutie mie papai na nam ne nsaso a Dawood 360 capsules ene Dawood ointment abano sa papa we ya na sabre ya me ne wo kasai wabebie ayaresabia kese ewo Kumasi Krodua imu a ye frɛ no Dawood Herbal Hospital no se wutie me ne na wo ye obi a yade bia be kɔ abu yade bia be yaw soka na wakwa yade kro ne nkwa akwanya no nie brejo so krapa edane a enkane na Metro FM ni wom no sa dan no amu ana se ye ya ye kasai Dawood Herbal Hospital edini dwuma enso edifri na wia wo ye obi a sikire yade bi hawo wo ye obi a mojabroso yade bi tete wo sabia kan bom wampa anhwe edi stroke yade aba be jaw so amwanya adwene mu akwanhia
wachinia ho to bi e ma ode miemfa amra Dr. Dawood wo wate na abe sori asan na ntibio uyo obi a hepatitis B tete wo sebe wanya kokram wo prostate mu ana sebe o prostate na ye kese ama sese woje wo ho enye wo de Brother Dawood ba hospital papa ne be ma waduru se Johnson na tawo se den kura no a wo be Johnson wate mu enemu yade tete mu ye wo bre enemu yade nya de pa ama sese hawa woni padua ne namu no ensansa bi ensuboni bi egu wenka wom ama obema yi twikom menua ba pantila na ehunu amane ne nyina no one Dr. Dawood hia ewo Dawood Herbal Hospital ubenyu ahoto afa muntie ema sebe awo ho ayemoden sese amanfo odi adansi o wo se apa ho se wo ba papa no si nyamedini munti ebe pa ho amwanyu ahoto be ma sebe wo nso aye mmere ana wo de ne da fom bem oba obema na peja enti sa no woka apeja bra edwoso krapa edane ana metro fm ni wobni yewum ye number eye 0244 886437 0244 886437 and 0201 681 717 when you sa number memfanya akwadro onuadofo awutie me frɛ na woni Dr. Dawood nu ankasa monkomo na de wonti asibia ne na wie wonkyere mu mfama wo and time herbal mixture eno nso ye atridi yade aduru ya time herbal for na de senu yaba time herbal mixture aduro wei ena se malaria fever no wa check ya me aka kire so wo bi ana wankasa nso wahu wo ho aye hyehye wanum nyina to untumi ni di waye hoya wumoja na aresa no wona ma na foma ye otenten wani so nyina echiniw hwe etwa hwe ho ubewu kona koto time herbal mixture aduro ibi kona koto bi o se wono nom a wanum atuo unipadua mu ye oboho na ye ho hwea enye yio ni nyina abekwa ma wanyu ahoto time herbal mixture time herbal mixture time herbal mixture aduro ni di no ye wo time HH herbal mixture eno nso ne capsules wo ho obenum ni nsuo ana wo pa obenum ne topa ye ema ne mema mu tie mi asebe mo hwe mo private area ho a ensansa na age aboso kwabra ne hwa ne bema ne ho asese nya na kono bio die ntia ensansa sebi wuntumi mfa nye hwe oba ade no ye highway nso so nya smooth speed bumps nkwa na wo sui enye clear ni nyina free ho ma we immune system no enyina brane nen clear sa problem na wanya wo area ho ni nyina free ho copper time HH herbal mixture ene ne capsules ni bi nonom na wo nonom a ebeboa wo ba bi eton no bi akwa abenya bi your number ye 0244 417 669 0244 417 669 awiai eshia ene yeguso som na se uni obinam onipa da sani a wutie me na obi sha ase se oka na brabo atwam ne past no de akyerewa nya abotre tie nipa no ma ne nka nkyerew ne yaw bia nkenra enke ya se no wanya gidie wo mu en wo ka de akyerew ena me wawura bi wo manim ha maami akwa ba bra wanim kasa go bibi dim ye jawo o hote sai me pa cho nyame adom okay odi de sai mawura me pa cho flem na wo mi ajiwa na wo mi firi hin na ba ha me pa cho mi firi wa kase adwuma be na ayo me pa cho mi yekuya odo de ai me pa cho mi ye kuadwuma bi ti se molo bode banche eburo enoma bebre wabura ba me pa cho da bi afe no madua afe no wadua ye wache ebi kura hyase etwa sisi eburo totonfo no omudwa na start omo totono nkakrakra na banche pa cho banche ne de emoy pa cho da bi nanso enche pa cho ai eno ye last year de pa cho ai we dia mani nsan wo mfie sai me pa cho 40 years 40 pa cho ai hey
obi ehu aka kyerɛ sɛ wanya 16 years da me ba cho da bi o mo ka kyerɛ me etie for me say abaya krokrokrokrokro bi o nti ne afrɛ wagye wai hwɛ o mehwɛ no abaya krokrokrokrokro 40 years nso mfansu no da ne ho den nti obɛyɛ nafuo waware me pa cha be ma ye ho de wayɛ aguso waware me pa cho na me ne be ma na tie na pesi o ni ho bio sisi ade wawu wonwu no wagya masi ho wagya wasi ho me pa cha wawo say me pa cho pantam ni tawia o me 7 wawo nso pa cha wa uti wei mama mo nsa maje wa wanka wunyini o ya pantamu a wawo nso me pa cha wow oni me ma say me pa cho ma abuna wale no me ne wo 4 ene wo ka mu nti ekire die no na be wo tre ne ka na wo tre di asem na de wabmanim ha ka kire me na mentio me pa cho ma asem nyina ne se eye be ma ye fla no ko Boaben David ena me wo fa so aye fla no kwadwo kwane ena amla be ma ni firi mu no ti na danfo pa wone ne tie ebokosu atafle a wo so ni ne di agora firi omumọ flem na ne yele gya no nti won po oba ma no wo fa na danfo me pa chan okay etu wo ye no wo de aha ne saa sere ne saa se wo mpe bi ma no to ye no wo se da bi ne wo fa asin su no ho kani afirim on so wo ye blefo nti saa na tie di a ebe kwa abontene de ene ebe fie ye sabi minim se mo fantimi fa de bone nya dai e ma me ti be ma ni firi metena ho no ma emfie num ne kakra na me se me fa be ma entom ho so ma e kina nko asa be gya masi akwantimfi enti be ma no ene mo fa ne ye de wose ye woyo e mo mo ba fie wo mo ba no be hum no so ne me betena ne mkuta e ma 9 wo ne me betena enti me ne tete wa ne ntafo be pie mu e na onyemo me pa chan okay ene ntafo be pie mu enti wo ye senko obebe fie abeya amamre enti amamre num no enya amaso ene atawia no so ye den e ba enti na misusu se katawia no mpo aba ne de obegina so wa ye bibia e de ama mehwani mu a wanye na minyin se atawia no mi ana mehwa me ho afiri minyin semu ebesi ma awo mu a obeyi hospital bay 1.5 na fe wo fla be ma na wasi miniska owo ntafo no me pa cha me wo ntafo no tawia no owo tawia nta na chi no a minyin se tawia no ti tawia ni mu no mi ana mehwa me ho a ekosi se me wo ya be ma ne beyi 1.5 obeyi hospital bay 1.5 a me de be fie eti fro no fla be ma na wasi adwuma nye minisika ena fa na chese wo to asa eti me hwade yakọ na ani susu na me yese no mekọ ba bia be ma ne te no me pa cho no wote sepase ebu akwa sepase ye friend say me pa cho friend no Obin David me pa cho ai be ma ne din no me pa cho ai okay a wote sepase ebu akwa sepase me pa cho sese no wada roma wo so wa free sepase wo akotena hen anwea kwanta no akotena to aso enti no me ye ya se be ma no wo mfi me nti me bo modena se me kokuro no so no makohwe de eko nti ye kokuro no so na dan a wo timu no na nipa na mkoto na minimu no no ye me maame nti me kwa na busa hanse maame me pa cho me hwehwe kofi me pa cho no so ye fitani ana o ye o ka kira me se o mo bobo bi wo park ne so nti be so wo kọ ho no ene ye se ni ye pie ni akọ animu ho no nti me maame sister bi ekogya me sanse ne ntafo ne tawia ne ka munti no na meble obegya me wo ho eti ye kwa ne ye hunu nti ye sa ba fie na ye se pia ba abehwehwe no na kire se woni ho ena maame panimu pa wo busa ye no se mana mo kwani mumie no hwan na kofi yire no ena mi sister ka se eye mia ena me se ma mi o ena o se asem a me be ka kire mo no so ofi so wuni akoma
menka maame panyin na ɛka sa maame panyin na ɛka sa okay area for na bam area bia nso ye wo san kofo ni bi ho okay to aso ɛna maame ne kan enti wo ka no o ka de yen oya no wo ka kira me sɛ kofi wafa maame yenu ɛne wo manyinsen ɛwɔ sepaase ho no ba ko tiatifi na ba ko tia na afo etu wo ka sa na ye me ya me de me sa hwe me bo Christ ɛna me foto ye eti ya ba sa no na maame ne sinti na me pese me ka no se ya na manipa ye de enya akoma ya le no na bibia anya me ya se oba me nyam me frɛ wa usu niska me ka se ya usu niska na se mia me foso ebre e de hwe me ho toto me no ma ne bibia na che se wotimi anya bi na wo de akofa ma me yenu no ma nyinsen na se wa muwa me dia na se nya mia nim ni eye me ya asa asem ne de o ye be me bi to a ya o ye se wutu onyem mamienu anami ensaboma wodama o akwa bi experience was a hwioso na no ye teacher ni afra no oti fanboy o ti say nati brukuzo oti ho ya kokokokoko ti say ono na oti baaye o se nana na amse adan na ni ho hancho wanyem mami ensabom triggers yo wanyem wo nyina bom eno akoka kire o mo se ne ade ne ko no ontumi ti okwa no akọhwe obu ya se ti ase na yenyingu weisi onyi miensa ni nyina ena akọ na ma no aye hamu hai no okasa mesa wo ho no aba anadwobi nana nyame asi abehwem ba ko de asai enti kai me mpai bom na mienu na aka no be ma na kwanyem ma mienu abom me pa cha bra na me menyem tawia no e wo sepaase ho ti wo busa na woni bia nyina no se wanye mienu abom e na ye dan e da me pa cha o e ba sa no e na ja ade achiyen ka ade achiyen no kurampo no enke ye hu be ma no wo sole ahemma ye hu ba bi wo faaye e na me frɛ no na wo busa no se wanye ma mienu wo busa no ma me ne ka kire wo no me pa cho no de mamusa no mosa de we na ya me mpa nti besi na ikura wa mbusa no eno de mi busa no wo busa no se ya mpasa wanye ma mienu abom busa no eno ka de en me pa cho se no oba no kodi be hye no ena ba ko nso no wo fa order nyabotre na wo kotu deep dodo ma me mfa me store we ma han nwie ma me mfa ma han arofo ne atiefo mo amutie me wo edan eye store room na betumi nso san de aye warehouse ewoye pa o ewoye muntie ewoye pa asafu labor heya asafu labor fantinu town labor oi ni hwe animu ho ye ben oi asafu labor ha oi baby a oi bass no ewo no ye ben no pa store no ewo ho me de ma han ebo ne nso ye store we pa de me kansa nka muska nka mia meje ensom na kodwobre nya kan o se he chawo enye hwe bre ne beso enti ewoye wo store wadum kura no abetum de hwa ye ohose odi ko nioma koguo na wo tweko unse ben enti se wutie me nso betumi de aye wankasa nso store ade bia obeton wo bia no ebefa kire se woye enti wani je ho se obehan sa store we ya genoma we na frese se ya na ka se na Krobea na bobo wu take so de maame se mo de mo store na ma han na kokohwe ni se ye na onso kohan na wanhwe ya obi behind edi wanimu nkan number ne ye 0243 765299 0243 76 5299 ena 0262 93 4664 0262 93 46 64 fresa number we na kokohan store no why ewoye ma amene so on hadwin say ewoye onyame wo ho doc akwaba ya nua na how to say odubankuma dawroma very good na so e nyankopon ya dawroma menso me ho de adwuma so adwuma da se eburu na wiai adofo ne ade hye a mutie
papa no a ɔno na ɔde basa herbal capsules ɛne basa herbal ointment no aba no papa no na ɛnɛ aba no na ano awura bi frɛ me na Krobea mesi ye na ne deɛ waammoa me asɛm wasi nam se adɛn ɔse na me ba ne ho ayɛ hyehyeehye akora Krobea boa me wate na me kunu wahwim kɔnkran mentene nka nam se kɔtɔ basa heba ointment bi kotobi na deɛ dware akora no fasrasra no na bɛka mu asɛm kyerɛ me ya na me yi kakra obɛyɛ ndɛ anya aba ne saa na ni ɔkɔpɛ bi no ɔtɔɔyɛ na wodware ne wie ti adeɛ ne sra no bɛyɛ dɔnhwere mienu akyi no afrɛ me nana mesi ye wo faase no da wada ne mfifire nso ate no ɛnam sɛ tɔbɔ ma ne nsɔre wɔsɔre wie nam sɛ na ne temperature ante sɛ ɔse ahoɔhyeɛ no sɛ memoyɛ sɛ tuuyɛ wanhu bio Dr. Nyankopɔn hyira wate ɛna wia yi basa herbal capsules ɔse ɛbɛma asomdua bɛfie ointment no nso se ɛbɛyɛ ne nyinaa de ama yɛn na deɛ nti na ase ɛbɛma asomdua bɛfie ɛna deɛ nti na ase ɛbɛyɛ ne nyinaa nso ama yɛn Krobea wadaroma wasɛm a waka nti ma memfa basa number ne ntudwa na abata ne mfrɛ basa na wɔmonye basa enuro ne bi 0244 26 77 25 0244 26 77 25 basa number no afei doctor Krobea medas me chia watie fo nyina wajo so the entire ma almost bia be fie no because me ka ho asem whether oba no wo aya a friend is a ushim na sister ni shia me o se ne ma ne ma o ma enum na mienu university na ba be yenu so school na ne ma ne free school ba ne na o mo problem na nkwala no ne se o mo ba na ne ba pani no o so o ma street a na obre papa timi ni share nam so basa de ebo ni pantije so ode basa ne ma ne ba no onum bottle mienu o ma straight here wan tehwe ba kasa na nyamu na akola no so free school by na white aye no to onum adu no kasa ma me white ni ko wow was na papa do no sa na tie na o frame nam so sa pepepe good the one odi bi ma ne ma na aka no o mu nyina no ye no menstruation ko white ko ba nkran so ba fie na maame no so akonya problem ni bi ono so ye no so de amane kunu enti wo mu num aduro ni wie o no busa se mi kunu so mane num bi ti wo num aduro ni wie no na ese ne mane nyina white ko ba keto ne de na onya nyini pa no wa keto ti won de o mu di nkunu fefai ono so de koi enti ba ma no so num ya ne de ne koi no na fe ba ma ne me masem so aide akosoro enti o hia no say basa ọmọ asumdwe ede abefie eti asumdwe ebe fie no no free buy eti mi aba no wo hwume ya ono na de ayin buy na Krobea de wakai de ebe sha se free basa no kasos no de medical kan se me srem ye won chechem kitwa bi de mam se enkola na bebie school into obata bia wo ba eco school no pe basa kasos na ointment man okay ye won kola ni bo a omo problem of menstruation bebre wo sa o how no ena de bia na me kasa ye won kola ma ya ni bi wo a age of 25 no bebrebe enya osa na osa no ka omu huna de kodie de osa ne ban say okomu a abode nhwemu no mpanifo doctor Sarah mu say cap aduro bi say painkiller enya de say painkillers no onum de bebre ba kwa ne menstruation na ne ya ba koto no anom oto no anom fa say busumi bia wono be impress nan anu so nka fini nyina kra nko anom bia be impress nan onom a e man problem eno na de osa na de ebrema enti oba ne be ko school no okopenim de de aba obewie school na baba no de yare de abefie enti de ebesra no say pe basaka sos e fama aba na fa ko school ebu aka ko sra kora no school busumi bia be ko ba ko enso man straight ni busumi be ko mpre no pe basaka sos oko do na register FDA for agiatum e wo your number wo ho ultimi free school na de be ko no fa kire school nurse na wo no say akra na edu a wo no ni e kwa da wo be no
ɔno mmienu anɔpa mmienu anwummerɛ ɔnom saa for 21 days ɔmanstrate ɔnte hwee saa ɔhaw no nyinaa de afiri hɔ wopɛ basa capsules ointment nso de ka ho a ɔno nso deɛ memefrɛ no oprosini da biaa sogyani kutatuo gyina ho ɛnti so ɔkɔ na wɔde bi fifa a ɔkɔ bia hɔ nya a ɔnya problem biaa enti saa white no so ebi nyɛ no enti ɛbɔ nkɔlaa no ho ban ɛyi wɔ mu firi nneɛma bebrebe ho saa wompɛ sɛ ɔba no ɛkɔ akɔfa white de abɛfie na ɔkɔfa saa ɔsan so abɛfie a pɛ basa capsules na ɔma asomdwa nyɛ dɛ ɛmmerɛ fie hɔ ɛna ɔba no nso kɔ baabi a wodeɛ wowɔ fie wowɔ baabi a wokɔ woyɛ wo ho yie ɛti wonya saa ɔhaw no ba ɔkɔ skul na ɔkɔfa saa problem de ba a ɛde ɔhaw ba bɛbrɛ wo yɛwɔ nkɔla no bi wɔ nso ɔkɔ skul bɛrima so hia basa capsules no paa because obi ɔwɔ ne problem ɔkɔ tɔrɔtɛ ne mogya wɔ mu obi a ɔtena se kyɛ kakra bɛ ne ne sisiɛ ne ya ɔbɛtena se ne akyiri kasɛ no yɛ dendende ɔntumi nsua deɛ pɛ basa capsules ma no na ɔpɛ ointment no bi da ka no ho ɔnom capsules no na ɔde twitwi because ɛyɛ ntirim adwuma nti sisiɛ de ɛyi ne firi hɔ sɛ kɔkɔ no nso wɔ so na akɔtɔrɔtɛ mogya wɔ mu a ɛyi ne firi hɔ ɛti wonom saa duro no a ɔbaa bɛrima ɛma asomdwoɛ dɛ ɛbɛ fie ɛyi saa ɔhaw no nyinaa firi so yɛwɔ mmarima no bi wɔn so ɔwɔkɔ skul no ɔbaa no de fifa no ɛnka sɛ ɔbaa de fifa nti bɛrima wo hia yɛwɔ skul no a wɔkɔ no ɛnɛ skul bebrebe no nkɔla ne nhyɛ srepɛ sanders na ɛkɔ ɔbɛhyɛ hyew obi hyɛ canvas obi a ɔworɔ ne mpaboa gu skul dan mu a na nkɔla no ayɛ dɛ asesa akɔto agu nti da biara na ne mpaboa no ɔfa ne mmienu ade mu no baako yerɛ nti da biara na mpaboa baako yerɛ na ɔtɔ mpaboa foforɔ mesrɛ awofo no ɛma saa ɔhaw ne mma ɔbaa ne nam titare no pampa wɔ mu no pɛ basa ointment ma no odware a ɔmfa mfifa ne nantam no ɔde yɛ da bia ɛbɛyi akɔ da bia na meka sɛ ma ɔpolisi ni adamfoɔ bi ɔse ɔkɔ ɛsɛ cop ɔse ɔhunu me ntam a sɔse a watɔ nkoa nkɛtumi si dae because ne mpaboa mu pampan no ɔkɔ na ne ma ne si anoma nsa to agu nti na ɔtwe biara no ɔtɔ sɔse foforɔ ba ɔhyia me basa no a ɔde yɛɛ no ɔntɔ sɔse bi ɛti mesrɛ mu ɔma mo yɛ adwuma office ɔma mo yɛ adwuma baabi a sɛ nana Krobea mo tiam office no wohia ointment no ka so so nyini obi a ɔtena se kyɛ wotena se kyɛ wosɔre a na ɛhaw ɛna wɔn mu akɔkɔ no wɔn so no sɛ wotena se na kyɛ no obi a wɔtwene mu a wo sɛ wote wani asɛ discuss bi nam wani so no na wani so yɛ wotum mesrɛ wɔn akɔkɔ no ɛntena se ma no mɛfa ɔhaw ne ma pɛ basa capsules mɛfa yɛ wɔn adwuma ɛyɛ wɔn adwuma yi ne nyinaa firi hɔ mɛɛma no bi so na ne mɛɛma sɛm wɔ fam mesrɛ wo yɛwo wɔ na mɛɛma sɛm ni fam ɛnti kasɛ basa capsules ɛnyɛ aphrodisia na mmom yareɛ no ɛyɛ wɔ ɛbɛn abɛɛma sɛm kɔɔ fam no ɛne na ɛkɔ yɛ firi hɔ ɛdida bia na meka kyerɛ sɛ postre ɛnyɛ yareɛ sciatica ɛnyɛ yareɛ because ɛyɛ ntina ɛwɔ nipa ho sɛ wɔ postre no ɛyɛ postre enlargement a ɛna ɛde saa ɔhaw no ɛde ba anaa wonya postre cancer ɛna ɛde ba baabasa nso ɛba wo ho bae wonom a ɛma wo nkwamoa no ɛdɛ ɛba ɛma bɛrima no ɛyi yare no firi ɛma wogyina wo so ɛma wo ho nsuo nso yɛ tek enti saa postre no nsuo no ɛbɛbɛgyina mu no a ɛntimi mpia abɔnten no ɛde ɔhaw no ba no basa bɛyi no nyina firi hɔ ɛnti ɛbɔ wo postre no ho bae ɛma wonya postre no ɛma bɛrima nso ɛma wogyina so kyɛ ɛma wɔde no yɛ ɔbaa bi nso na ɔni atenka ɔbaa bi wɔ ɔbɛyɛ ne dɛn wobɛwo so no sɛnea wɔnte hwee pɛ basa capsules na deɛ ɔnom capsules no a mesrɛ wo me nuabaa obi a ɔka sɛ ɔmfa kube nsuo nom a wɔanya kube nsuo ɔnom aduro no daabi wode anum aduro no na wokɔ kuroma pɛ kube no ɛdɛ wonom a ɛboa wo ɛma saa nneɛma no nya de ɛfiri hɔ ɛboa mo ahoɔdene ba ɛboa mo biribia ba yɛwɔ ma no bi wɔ nso a na wɔpɛ awoɔ deɛ si ma no bebrebe kwan no da bia na meka sɛ ɛma kane yɛ maamenom sii so no ɔmo ware ntɛm nti age of 18-25 no a wobɛtu 3 baa nimdeɛ nti ɛnɛ ɛma no nyɛ dɛ ɛna ɔbaa so age of 12-13 no ɔma straight wanya 25 years 27 years ɔnwoi ɔma straight da bia obi a no ɔyɛ teatea sɛ menu abɛyɛ tu so ɔbɛsɔ ne na furu makyɛ mmienu wɔsena yɛ sɛ dendenden ɔma straight ɔbɔ sɛ mɛyɛ ne clot de dɛm pɛ basa capsules onom a ɛbɛyi saa clot no ɛwɔ no nyinaa firi hɔ ɛma tuntum no ɛba no afiri hɔ ma ɔwɔde no ayɛ dɛ ano aboa kane sɛ ne yɛ mpanimfoɔ no tu sɛ bosome anaa na ɔtwe mmienu bia no ɔbɛtete ahaban de ayɛ abɛnkɔ ama ɔyɛ dɛ ɔde ayɛ abɛmduro mi adi enti wodi a bɛrima no dwo nsɔ ɔbaa no nso ɔma straight ne nneɛma nyinaa fifiri mu eti na ho ɔdan ayɛ dɛ aba baa ɛnɛ yi abɛmduro dodoɔ sɛ n'anim ɛma no koraa wɔn nim yɛ wobɔ so koraa wɔn yɛ sɛ last mbaa na meka sɛ me sister baako ne ba yɛyɛ ayi saseɛ nkwa ma na ɔsɛ yɛde yɔmu agu nkwa no mti wɔni so ɛno so na ma yɛ nom ahoɔden a yɛde anyinyina ɛne yɛde toɔ no nso ne nkɔra wɔmu nim saa nneɛma no deɛ wɔkɔ deɛ yɛde piisa no hyɛ wɔ ama ɛserɛ wo basa capsules wonom a ɛyi saa ɔhaw no nyinaa firi hɔ ɛnti sɛ wobɛtena se na wobɛnyini na wobɛware wobɛnya nimdeɛ na wobɛware no woanya ba
bebrebe owi afi no me doctors didn't acquire the SCNE na o de ahye be ma no mesrew pe basa kasos no saa de ba da wa yasini nyina be yi na firi ho ebe boa wo ebe ye wo yefunu mu adwuma eti time aba wa de se wo bia no wo ba ni no a okay ebe yi na firi ho ebe masumdwa ide abba good na basa ointment o se ebe ye ni nyina ma akra wada woro ma me fa number no ensan to debio basa number ni 0244 26 77 25 0244 26 77 25 yeah good bia na o pedro no so bia to ne ba bia obenya bi sesia no ewo uko Misty Heba ewo kewo ubenya bi ato KNG apidank eho no mu nyina obenya ndosu protu bia mebubo nyina ye tufom oba ashtown so a kolenak nso ewo ho asafofo eko PFA KGTF nso eko wadawroma luka from udi odru KGTF si enche gate 3 udru gate 3 busa se bia Heba shop no no luka from bia na ne kanaya odin udi osi gate 3 Heba shop no no open dosu protu ha ubenya bi wo ho no mo aboabofo nso ebeko medheb udu aboabo railway si so he ya ewo ya aboabo anaso aboabo station medheb aha ukọ habme pharmacy nso a eho susu benya biatu eye atasoma sofo ebeko atakura maniampo onu kwandi ni anada bia ya na atakura maniampo ne Safari Gardens no ene hwe animu ena tech nso udu tech station wo no mo a bia trotrofo na gina bo se pharmacy shop kase ewo ho eno so ubenya do Ford Bridge ne nchen ho na Ford Bridge ne nchen ho na so full life won so beko so full life information center honso doso pro egu o de odu information center wa wo se ope basa Heba capsules na basa Heba ointment e baby ama ni nyina nka mfua no yese ko Heba shop na se pharmacy shop we wo mpotemu ope ba ko mienu ana miense bia to abenya na mom ukọ ne yesi asa yesi Yesu ho Peter nya asore basa na nkasa mu na gina hey me the number ni tudwa 0244 26 77 25 0244 26 77 25 okay doctor any tatewi ka ointment ne ho asem kakra kire se no yenim de ye dada bi kakra kire ye tu na na Krobea be das ointment ni de da bia me kase obata bi anya bi obata duro okala yare wontimi nkasa wo sua yenim se ekom de no edimi sra opebi o de sra akora no a how bia ma no so ye fa nse o de sra akora no a asabranya no asramanya no ntosingu no ena akora no bosumi aso ye ko ne panie ye se wa na hono de sra na wonya sa problem bia ade ba ko ewo mu a eboa ne se akora no wo hyehye se de na Krobea na wo kana o de sra na eko na ade an wasem ewo mu se dem ka so ba bia hia bi sa wo yoba wo kitchen enso hwehwe egu so anwa hwegu so ade hye bia de egu so a fedro no fifa wo de adro no gu so na amesra tetefateta so emfa wo sentwe so wo de ta so ebe hyehye wo papa manya no hwe wo de fataro so wo de ta so a emompombonya enya obibia obi a honam ya wo ya wo ya adwuma bre wa bre okoto a me emfa basa ointment e massage wo enti ne abone mrane se ebe ni nyina ma obi wa ne pampan wo no ho papa ana ba na medi ho nkomo kira mu se e woni pa bi oba ma bi ka se mre bi na ye de yeduma onya problem no ka se ato nadu basa ayi pampa na firi wo eti mre ni ti misre mo obi a pampa wo obi akope bi obi a ne ba ho hyehye no obi a ha obi a wo no so no kope basa ointment ni bi na mre ni ti o fra number no a enchiremu bia no obenya bo number de twa to ma me na ye 0244 26 77 25 0244 26 77 25 mumu yada masempanyimfo okay arafo awiai basa Heba capsules ene basa Heba ointment ho komo na yakwa akobọ no de yaka eye wanamone a ubetuo na wone doctor enso akasa na wakope biato
sebeya ebeboa and now we awuda de mu nchi ankoma happy birthday to you your friend Lovant we are level 300 student ewo KUST business administration and now we wow papa Bishop Okatechie Kwabene Frifa ɔse ɛnɛ yɛ wawuda yi ɔba pa ɔsere nyankopɔn ne nhyira na ho bambo ɛne ne nyinkyerɛ sɛ ɛnka happy birthday to you Lovant, God bless you. And now ya Bolivia enterprise no eye asoya ye de enuane a ahodinuro ahyemu matonchom eboa adasa. Wutiemi ube kumasi sofola alignment ho a ye ne multi home ni di animhwe. Ye na ye nuane future life smart food no ye de san ya de ntentem. Chirese vitamins ni minerals 23 ni wom, amino acids 19, omega 3, inulin, selenium, energy, protein, fiber, ni nyina hyemu matonchom. Enti de e kan se bra be kire wo yade mu kire yen. Ye ma waduane a eye duro na kodi na yade ne nko. Simple. Ye number ye 0246 01 0150 and 0242 87 8090. We are fit homeopathic clinic. Ewa hinama kokoben Geomas company no ye ben wo 18 mu junction ne so. Yen na yakɔ India akɔ fam fidie mapa. Ye de yen hwehwemu wo ni padua no mu ye de aba enti onuadofo a wutie mie. Baabi a wo yade de sha wa hwehwe a wu hunu nti wanom nnura yade ne da so tew so no bra fit homeopathic clinic enron ketenketefo no yenye hwehwemu ne amu aduru na nyu ahoto yenam physiotherapy akupuncture ne massage kon so yawo anipadua ne tie bia ne betu ayira yetwi fi detoxification yetwi fi free nipadua ne mu wo obi asroku yade de wato fom untini mu twetwenwo waye mrempem esikire yade bi hawo sebe wakote ne mu yade bi anase ulcer typhoid ana wo wani ho ha wo de bra na yenhwe wo nipadua na ho odin mu jadodo ewom ni mu duro so na yentwa wo nuro mfama wo ho beto ye number ye 0244 58 3859 and 0275 969414 offers ahoma we ya Faith Homeopathic Clinic ya baje so ya no bekasa de wonti ase ne bechirim na 3P garlic mixture ne nso ya duro sadro ye Piwak natural health for ene de aba oniadofo a wutie mie ya de ayo unima meka kire wo ya de ayo entena ho ma yade ne mfa wonto ho wate wunya hunu signs and symptoms ma wo yemo nhyew wona mawto na ko baabia yeton yeduro bia na kasa wo 3P garlic mixture eya pressure enyina yie wo cholesterol wo soro we immune system no e wo form panti yade ediw so atrantwie podwa na ebobo wo onipadua ni mu ahonho no wapode waposo nyina ye wo ya onua eduro we natural garlic wom enti se wonom a ema ho ye den ema de ye wadwuma wate oba misi ye ba kol nag dan heba ne ba bi to no obi ano a 3P garlic mixture obenya bi eya ano afre yen wo 0248 928824 and 0201 000021 ene eje Peter Herbal Center Kumasi Krobea imu ye wo Feyase Lake Road Pentecost Junction hona eja Peter Herbal ye di adwuma free na wie hwan na etie me minu abae wapa wache esua na wusio arehwa na wudio chesa wei untumi ngubio eja Peter brabe kama yeni o na wanka wo biani ho eja brana be kama yen awei untumi ngo eja Peter be kama yeni o ye na wa ma emebro emu akutiabo kutia ye akutiabo akutia wo zenu niura ana meboaja akutia nim niura antimi kan menye ma ho mensu na moma na moto na breja Peter Herbal Center fa wo yafunu ni koja papa no menua ba wo bewo be ma se friwa brawo na papa ne waduro wo be ma wo tutuo no a ebe kumu aboa wate ase se yade foforo bi nso na hawo a
aside awo no papa ne waduru ɔse sɛ wɔdoma nkoma de adom akyɛdeɛ ne kyɛ wɔ de ho bɛyie ka ho nse ho aka deɛ no wɔde ahahan na yɛ hwehwɛmu mini aba wobɛwɔ ɔbɛka kyerɛ pain nye prefa ɛna agya Peter Herbal soap no bra wo take fem front desk ha na bɛpɛ bitɔ na wotɔ a honam no ani nsansan ne rekyeriche ya wo honam no ani ayɛ ne nyinaa bɛkɔ agya Peter ankasa wo fe yase Pentecost Junction ne no manie gena frɛ no wo yadeɛ no ɛne ne nkyɛ ɛyɛ 0543 369993 0543 369993 na wia jarena sebafo nyankopɔ nhyira mu o sɛ oba Breman UGC a baabi a DVL de wono ɛhɔ na Jarenas Heba yɛnso yɛdi adwuma na wia sɛ wotie me na woyɛ obi a atridi yade enti woni ahotɔ we immune system ni nyina yie enti yade ne die diw so pa yɛ nya asɛm ketwa malaria fever ni nti wanum ato a wontumi ni die ho yɛ basa Jarenas Heba mixture ɛno ɛne waduru afei sɛbe sisi yade brafo binti ama sese wayɛ mrɛ pa wɔ mpam o wadwuma din nti usisi wokoto na wo sɔre a na dane asɛm koto Jarenas Vico mixture eyi sisi yade na firi hɔ no na ma wu gyina so kripe oba kolina keba gelga heba Freddy Mens Misty heba Danny heba ni apidanka ubenya bi oba uteke fimfia ha Jarenas no ubenya bi afi ama yeb heba shop e wabo abu station onom na distribute aduro no Jarenas for number eye 0241 81 4677 0241 81 4677 ena distributors no ama yeb for omonso number ye 0538 48 4411 ofra baby ashebi omde bi bebrao 0538 48 4411 and NASC Scientific Herbal and Research Clinic Limited sa wo kwankran ya Taifa Fairview Guest House ono ye ben no wo behu yen why ye won nchen na Obas Printers nso won kran hɔ a Rainbow Electronics nachi ene ye wo Printers sa wo kumase hade a TMU ahenema kokoben yani wholesale no eni di animhwe NASC Scientific Herbal and Research Clinic Limited adofo wonu ye hwehwemu pa wote wa wuti wei watwa wakomada senye yade wa wote wo se mam ko ye hwehwemu ntwa makoma na mehu de ekoso wa ye bida unye bida on NASC for se bra betwa ni free umojamu wa hyeda me ahwehwemu ahwehwe yade different ahodo da NASC for se bra be ye ni free sky watwetwa bi wo other areas a ye twa sky no watwetwa bi wo hoda onye bi da NASC for se bra be ye ni free ono mo ye special promotion na wo de wo ba de wo hia ye 100 cedis pe o de be ye OPD registration ne consultation abekwasa ye be ye sa hwehwemu we nyina de acha okwa ye hunu yade bia ye be ka kire onua ehu aduro nie to bi na kodom wate ene wa wutie mie yade be na etete wo obisa me de ulcer na na me den na obisa me de sikire yade moja broso obisa me nso mintiri mu twetweme menua ba hwe fibroid uja oyefunu tu ho de ye wo obi anya nompemu ha liver ne kidney ho problem typhoid fever nti ogene ho enye entina ho mie nkotwetwa wo nso na siniasini ntoatoa waye mrempema na wanya prostate ho hawo enemu yade no akote ana akoko o de bra hene makokobe ho se hwe animu na NASC fo ye moaw ye number ye 0243 307276 ena 0244 120269 bema oni oba nyem wa wonta oba yinyemo ne tawia se na bema no ne ma mienu asanyem enti obusa osi ebini ho se minu abai edie pa ne hawo enti ma wo yenim ha kanisima ba akopentem me pacho die enti ha me pa ye enkura ne hwe na wonhwe wo mu no wonhwe ne ma no jesa me koho to no okumase ne kobo atwede ansana wa mo musika ama me diaba enti sesi otukwa anwan kwanta wa hunu ba bi ote ma bona se ni fie wura ne se on peso adu obi abeba ho so o kire wa abeba be ho to no